Why? Why are you saying that? Why? Many the king of slaves, Evangelist Michael Entry, condemn and get any of the my judge peace. And everyone, another one person to talk around and I tell you, also pass at AK-47, yeah, Sana don't reach the Facebook like we 104.5 Facebook after what you say. Spiritus TV live. Come on. Sampa Kasia sorry atata transit go 50 man kwa na boga wa no for chasia duada ko sia wa da sorry na finki to na je ga me ka se mi cho ye me sa na je onu na producer wa potume na ye ko eye Dr. Min Samshe ye t-shirt and Sampa and dem live ko Dr. Min so ko twine potume wo nya agro ne Dr. Min sa Dr. Wonder abwa obwa Dr. Eniba tese eniba begu ho Dr. Wonder, and then okay, see what it now false. Now, Obey, and then I watch you do my 7. None of her 7 2 came in a good way. And Dr. Mensa Daroma, what imagine what do my man there? You couldn't run one or two grave from one quay. Obi o se be enfie be wo mi ja ye so se grow obi ja grow be di twa mu bra o le ko fiti village ayamya mo mo ran mo ni na Dr. Wonder bo pa papa we hwe o se nsem program ni bra program ya wa fa ko nyo so be bra boan a ka se ka challenge What are you doing? Ewiase. Say I 104.5 Ewiase Nsem and the Duson and some other who is said to adapt to the Prada Ukaya and the back you have personality common. The man paying as a matron, some we are bread now happening focus Obugu Eya. The Bebre Nasabi in penny fierce and Musa one consumed now acquire the home. Nature is winning in Tiafo na dwetire ne ho a na asetan so etimi wie pe nfika krake no so etimi na ense kaka ma ye ma kwa ya eso acho what say nyamiado acho din efle ya hawa oba ya pacho fi krugeso me pacho mete nyina hi akura bi efre ho na golu krachi kuru
Oba ni mre una oba dia pa na e pam wona de ne hawo ye ni ti for etio me kono sempa ajade ya me se ni wo ho me ni kun ma wara ni kun ba ho no be hunu no so pe na me natina ye try na ke se wonya adwuma bia na me ka se sa de bi ji me nche o me enkoje na ye no na betimi aboa me sa na me je ene ko je ya me nche nti ya ko na wie afi de ma na so de wa me bi o jam be si o ma me bi so ka chem se ye cha asan ti cha o de me de be man ana fo fi anto ata afra se be si o be ma na twa o nti o wu ya na me se busuafo no me bi busuafo no pese ma me me bi enti da bia ye kwa ye ko mo ba ha ne beti kokko ye ti ya ni afani abekuma se ya ni betanse ye di sika ye wi ani asamba za na me hwe ko mi se da bi de adro ne de afa de ha me da me na o na me tie mo so mo program na me se sa ya me de ba da na de mo ka chi so ma ka chi Yes, in Mokwa. Then I'm not in fear to say. Me one fear a dream and 24 years. Pacho Augustafo in the movie or your one day. Pacho, I never wanted me can 21. But I was showing himself in it. Fear to room. And all women watch it to Manas and I say, Mustati, what time? Me try crab with you and Sandy Cochet Manas. Crona woman, a one and woman notice a crew. No, what in Fina, or man, Mrs. Sadia, and blood too. Before I say, Muna worry and not be man to him. But no man to mammy. Oh, Crona. Okay. Enti mo wa na jese krokitwa de nipa nyina ma ware asase me de ko yi ba e ba to mo ma say e o ma mi ensa na be o ba panya ni fi say ba panya fi aduasa 30 years na esa ba ma mu ya cha le bia frase okay enti woni ne try na mo kwaji asase ne de mo na mo kwaji anase busu asase na mo ye hwe won na busu asase yani mi kwa na ko sa ofiran na wodi mai siyenye na mo ye mfiri do say ne ba ya mo che ne ade hwe won mo ye mfiri do say ne ba ye mo che ma busu fora yi de de so mo de amam yeah, I couldn't really know so young one beauty. Now, me now, Firan, yeah, the cock, the cool Firan, if ye, I won't come off early. Near the command, the BBI alcohol. It is blue harmony in the Bacon, and Papa Nuyan, and I was a former career near Sicania book, Mazanti, immediately. Much a full match of food, the Modiam, I because almost 24 years now. I check and the most started to cook and fear saying, I'm starting some cook. You started in fear 50 years back. My mamma, Monche, I didn't if you do this cocoa was a cabama. Or castle jamming, and Tina Mercy, and then Jammy and Sweet family. And Jam Castle Jam Fishing. A castle jamming few. Castle Jam. You are frustrated. And just Castle Jam, feel night to my son who flattered fast. In fear nine, and I wasn't watching what do Chapamon, and I say that you can and wine is and I'm saying, come Castle or sit here, which is to be na abusuaben sawo de tupa ni fo ni ami woni o se ye bra kaso jami ene nipa be ni no de koto won se mra mi jami na wonti ni mi terabi ya mo ho sisi ya obo ko de wa mo ko du wo ye no ka cha mi se me pento kwadodo me ya na ne ku ana mse awko sasa magu so dia minti mu awko ye mu ade na so ya ma samudia minti min entkase chinchina famba anu nchina ma awadu jaye ne ba nti no so we de o ye no se me ye na wo ye no na wo ye no
me ya me ka say na ko ba no ko te ba no se fi ne ko si no bi na wonu se woni me nati everyone so twekura sem wani wa me ho ade no ode wani ndina na ha obi nya ho ade no ode wani ade na ha kura na wo twa na se wonye ho ade no na ha se wonu a won ko ye ho ade no ode wani dia Abraham Sabia no ne ma wu sabia ne ha wakoma na akoma ye pelpel ya no nya akoma ya eza tena so ma me kan na bibia feelings ya duma ho body ma ba correct one eza why no one am krana be bu ko ma ye fu sem to so mo ni ya din Tiana e basa ko fie ko ma woni se ntoko e bi si mu se ntoko asida ko ma bi mu anu ko ya gasa bi mu ko ma o ne ma bomiti ti pa ko so ti tutu rubber mesh eni no ni abre o life vow o ni vese manya adresi ami abo mesh za kai no pe life to anyiro ho a ena o tutu 3 minutes ena ya da ko report to ma police for ana Mese me kwa ba mi kunu do bokati me jai bia de che ma do se na no ko be ma no me ni mami na wa do ni fo ma ukunu ma se no fa mo chibra wo hu no be se su ye ma do se mi de ma do mo fa bebre be se num de mi hu na makote ni pakura twenu bo an ko kan ni pakura twenu sa no ya go sina de banza no okro na on so fa ni chida dabi wan fa chida kan ko mami pa ala na pa ni wo kunu de me ko fa chida ko yede na so no wa yin so fo chi se ni mintimi kasa chinchina se wo kunu de mintimi ko na chi ko fa chi ta mo nya ma na kan na so ko konto ko se mi so ko ye me ho ade min ka se me pere no nti ko ye me ho ade no so ko ne to kwa na no okay ete pa ha yesa 104.5 if you have some jumedi no and I dey bro fiada dey no so for ade na Michael to condemn and my the producer wa obotuma sana don rich wa na ye bi wa e ko sibo afoko si amfe sana eye empreso for Asante AK47 on so wa ha opani ya konto nipu oni no etna ya nsem bae din opani ya konto oni mami pobra nsem bebre na esi wiase e pase ba ni be hwe e fan empa ni e koso enti ya nche fo ba e fu ba na fo sisi enti wo na chidie na oni so wo ye fa sa na no mo karikoko bi bag aduonu mienu na baga doni mienu ano mo de ko ma fiewura ano mo sa ne fiewura no e che mu ko ma no 15 million se woni na fiewura no ko no ni hwasoni no ka cha ne sika mo de be so 30 million no ma fa na ne dia no ma che mienu no se sa dia ma penini ko mo ko ten woni se adenti no yesa wo so wa fa bia man kwala no na ko akọfa ne se wo de ko ma no na wo che mienu nti ma penini bu fui ano sa ko o mu jojo no bo a o de ko ni kuru sisi amane tefu na kasama tese hwasoni seremoni hwasoni na yewuku hwasoni ana fuura no hwasoni mi kunu hwasoni oneti na hwasoni no sa wo ho ansa na wo kunu de adwuma na hye ne sa ana wo ho no de na oni wo nse adwibia na wo de wato ntensa ho na menti ase ana de odi ade no ase manya fo ni bi entimi kwa se o ma me ba ho mejan ma me ma ana e pese hwe na fe ye be de odi nkura de se wa anya fo ni bi no no ye bi na bi ko wa ni kuro bi ya fere se ya kunto awo ya pani ya kunto no te kuro be so on what to amfum konta se to amfum kuro na na yo ni mo to amfum ene wo ni to ọtọ so amfum ampa wono wose eforo wa anya bi but wo ware ni kuru finhye aduonu nan no wono na tie dabi na faade sa didi aba no bedibi na sa ne bi ade e bi na oboa ye be kom ni ye no din kom e pusu ni mu asebo ye betene kankan na for sa ye tie be wu ye tie na ya se e no kura dia enti mi sisa tupu ko bosu pupu obo me so afa de su kachi
Yes, I'm a what is our corporate in I cocoa will be the idea of my year. So I now we be on the diamond a year for. Says I tell you, Pona can go down. He's a controlling and I'm not going to put the control. Can grab one. A few again, I told you to say, if I'm or buy I am capital. And I think I caught on someone who only did him. Something in sir. Oh, the council, opponent in one can't get one. I think better than now. Don't you treat my cancer, radio society. I simply can build the machine every quarter. You can be a recording in the age. You can now, and then I will try to make myself go we could go through in the camera. But Islam, we are money. The Papa Islam. Oh, God, sorry. The Roman food cantor. Theodore, what be you? The baby so be a can of ah, we did for a hundred name. Because in person, when you come to the family, what do I say? I buy so the Bobra. You want to kill me, Japalia. Oh, yeah, I am no, Nima, Edia. You will be a and the son you took. The all of us see a community group. And Brother was saying, when you come to, I can't go and give him. I feel you took the alarm career. You know, Obama, 20 you know, first one, I say. First one, we are watching. And I get also to a calculation. Don't for energy. Bad watching. Bad watching. Cocoa bag. What am I 500 crab? I am for 500 crab. And for you for penny, you could hear working in races. Now I can remember nothing. Young 500 crumple numbers 41. Since I only one can bear 120. Okay, to the 4,000 can subscribe. But I want to see one say, bag 15 bucks, and I am sure also. What did you want I calculate? Okay, said this year, and calculative. We are 41. In a way 41, 4,100. And now we see so times 15, 500 times 15. And also 725. That is 7,000. Say 77. Okay, 7 times 725. Yeah. And now you are 22. 22 bucks. A woman so pound. And so sounds 22 bucks. Good. Yeah. 22 bucks. But say for your calculation, you see capital fee. 2019 kwan. I could open you control. Now Obeba. Obeba na fa akoye na se na asbia calculation ni adwuma. Na se be fe fon so nya. Na afu ko tabu na timi kan. And also yes, 1,133. I ain't nothing. We are 1,133. We are 77. And we see 460. We can in Abunia. And can in Abunia Shadi. They already could see.
more the highest 104.5 Friday edition. Ewiase Nsem the brown. In fact, as I'm we with my Spiritus TV live. Spiritus TV live. Ewiase na wa na Ghana de bia ehwe. Insa 104.5 Facebook live with me San Insa TV and also YouTube na bibia ti na koso kan na obi di djuma afi wotini wa dwen channel share na ti aba na ti na boy. Abusuafo ya kabo mo no scan na 23,175 Ghana cedis. 23,175 Ghana. That is 230 million. 231 million and 75 Ghana cedis. 231 million. Old one, the new one here 23,175 Ghana cedis. And yes, kaketwa. And sika. And use a few cocotin album. Na epesi mude. Yes, Yabazia na fi won baby abron. Yi deny den afa. Kuya, bieje bitese no. Tu to pa mi twa na amanya feelings anu abamani na hweyesi fom. Wow. You friend me Dr. Mensa. I'm a Dr. Mensa Herbal Clinic. Me juma di ade se me de bibidru ne di me juma. And okre ne se me na me ye pani kofa bai. I'm a Dr. Mensa Herbal Clinic ya no. Juma me di no nti. Sisi agana ha nyina no ya ma me best Herbal Clinic award. Ene se ye bedi juma di kese e wokotwi aye obra outdoor no juma di no. Kotwi Dr. Mensa Clinic ha ene ye ba bedi juma di. Na enigisem ne se obi obetimi anya kwan aba saa dwumadi yase bibia no obefa no ho adi wona pomodin mu ye beye moja mu hwehwemu ahodo bebrebe se de mate Dr. Mensa Dr. Wondanka no nyame ya domo a eda no so a setie bia ba beto me ha na oba nso a ye omoja mu hwehwemu free ye moja mu hwehwemu ni nyina wi a eno echiri no yale bi e ha obia no ye wo percentage ya no so ye bette wo so a se ba so pese ye nia ye nhwe wo a ye beje wo enti ensuro kwakoma to ye na bomodna se nyame ya doma obetimi aba sa adwumadi bi na etimi abo abebrebe fi se mpanifo se ye ngote adurumra no ane hahan na so hahan ye tinu obi woni mu no se de watiate Dr. Mensa ho asem no eye saa na tie o pese o frɛ Dr. Penny a obetimi afra homa we se so na ya boawo e wa kwanu asa bebrebe so ana se open information obetimi atwere number yi number di djuma no e 027 11 73 551 027 11 73 551 date no e 6 December 2019 6 December 2019 ewo Dr. Mensa Herbal Clinic ya ewo kotwi anopa no nwotwe pepepepe ne ahyedwumadi na se a enya gudie ko enti bomod na se wunyi hu mfiri mu na betimi ede wani akere Dr. Mensa Herbal Clinic enti time no eye anopa no nwotwe a ye fiada edi animu ya bomod na se obetimi ede wani akere Dr. Mensa Clinic ewo kotwi ensuro nyame pa ifiada ye behwe wani mu se won so obeba bi no abeyi nhira baba unyame onka ho baba Yaso ko ba go ko iskana aha mi ko tu mele domo ye kasa monga fosi ye mwe o ko sikani mako ni ko mama yiri we iska aha o de anya mebe fie wa Bonia mina minye bi onya mi asemunti ena bi e masachiro Yesu benti mama yasachiro Bonia mina minye bi ye modra popo fisate mo manyo Bonia mina minye bi Bonia mina minye bi
munti ene de masachira mama mesaso ina miye die masacho Yesu bati media masacho So kwanja mi dia de okron fo tachi amwa panto bi asachira wan sachira da Hey, tight. Bonnie, I sent back and for bone there. Again, my way. I saw for so come on some dipia. Yes, to Betty. Mama, yes, I show. Sakrao. Yeah, if you ask a query, you for whom radin for you people. What? Bonnie, I sent back and for bone there. Say, I saw for so can want some dipia. Yes, Suba, Mama, yes, I show. Bonnia, and I mean, yes, Suba, Jimmy, Masacho, my killer. Bonnia, and I mean, Bonnia, and I mean, when you mean Samunti, and I dear Masacho. Mama, Miss Asa, and I mean, Bible see and the home people are so be waiting at Timu Suba. Edinera used to Baba Buate. I say, yes, my wood, and the home movie. Yes, such a the boy in the Massachro. The Mamoni in the Massachro. Concern in the Massachro. Tokapen in the Massachro. Tokapen in the Massachro. Yes, Suba. Yes, Suba. Namime. Monia. Namime. Yes, something else. This is what I'm Monia. Namime. Monia. Namime. When I'm a Samunti and I dare Massachro. Mama, Miss Asa. Yes, I try again. Krachi krum oba numre una oba de pa na epam wona de ne hawo ye ne eti for ready entio ya me kono sempa aja de ha me ne se mi wo ho me ni mi kun ma war mi kun ba ho no no be hunu me no so wo pemi na me na tena ye tena na ke se wonya adwuma bia na me kan se tsa da obi ji ya me enche o me enkoje na yenye no so na abetimi aboa me se na me je me ene ekoje ya me enche nti ya akọ na wie ye no afede be ma ne so ne nwa me biem o jam besi wo ma me bi so ka cha me se ye ncha asase no nti ye cha o de me de be ma me ana fofi anto ata afrasa ebesi ne o be ma na atwa ahwe owu nti owu ya no na me nse abusuafo no membi abusuafo no pese ye ma me ne me mabi nti da bia ye kwa ye ko mo ba ho a ne beti kokoo no a ye ti ya ne afane abekuma se ya ne abetanse ye di sika ye wi ani asaba sa na me hwe ko me se da bi de aduro ne de afa de ha me da me na wo ho na me tie mu so mo program no am sister sa de a me de ba be da mo na de mo wo ka kire me so ma ka kire me yadase emo kwa ba ya enya be ma no ware nimfie do say me wa nimfie aduonu enan eni 24 years pacho abusuafo ni mu bi oye ho ade ana me pacho wa anya me ho ade me ka na aye ntokwanti wa anye pata abusuanim se woni nete mfie aduonu num ni nyina
na obehunu no wase adwuma na se ana se mo starte mo tran ansa na mo me try ko abrufie mienu ansa na yekɔ hye adwuma na se na tra abrufie mienu corona wo mu na ɛhɔ ana no wo ana ɛhɔ ana no mo mienu nya mo ti sa corona no wati me fie na o maame no se tsa ade a wontu emra no fie no tu before say wo mo nya nware ye na be ma no ti hifa be ne ma no ti o maame ho ɛwɔ kurokuro na kurokuro okay enti mu ware ne kyese krokitu ade nipa nyina nim ma ware ahyase ne de koye ne ba me ba twa mo wo ma sei ye wo ma me ensa na be mu o ba panya nya mfie sei ba panya mfie aduasa 30 years na esa be ma no wu ya cha na le bia frase okay enti woni ne tena ye na mokɔgye asase no ye den mo na mokɔgye ya na asa busu asase na mo ye nhwɛ hɔ no ne abusu asase ya ne me kura na mekɔhu saa ofiewura no na wodi ma ye se yenye na mo ye mfiedu do sɛ ne ba ya mo kyɛ ye ne ade nhwɛ hɔ no mo ye ne mfiedu do sɛ ne ba ye mo akyɛ ama abusu fowura yi ne de de mo nso mo de ama mo ya no ekona wie no so na nwa mbiem nti na anu na ofiewura no ya na ye de kɔ ne kuro ofiewura no afie ɛwɔ ne kuro mu afari ne ye de akɔma no ye de bibia ye akɔ eti ye duru hɔ no no a ye de bɛkɔ no ɛna papa no wuye no ɛna abusuafo no bɛkari a ne afie sika ne abekuma senti enim de ye de man pato ye nhwo mo kyɛ ofiewura na kyɛfuo no de mo de ama mo sa ne pɛ nkyɛ afi no pɛ are mo ye nkyɛ ya na because mo were 24 years now achepa enti mo start koko no mfie sei ni na mo start some ye koko fuo no ye start ye de mfie edunum de 15 years beba na emma mo nkyɛ sa na pɛ me adenti mfie edunum de se koko o se nka ba ma mo kyɛ sa wo ka so ja me no enti ni nyina amansi ene o ja me am so me fa me ho ko enti o ja wo ka so ja mfie sei ni o ka so ja me mfie enum ni ti o ka so ja wo no owu ye no owu afrase ne just o ka so ja wo mfie nan to no ansa no ofira tiase fa asase so mfie nan no ena na wo se nko che no de o che fa ma ana sei na te wo kan ena wa anye sei na wo hye ye tie ka me ka se ko o se kire wo mo che nsa na wo twa bia ma na abusua ba mu sa wode tu mpanyimfo nim ame hu de wo se ye bra o ka so ja wo sa to ka so wo ja me no ene me nipa ba mienu na ode koto wo nim se mra me ja me na wontimi ne mentena biem ya wo mo ho sese ya obo ko adu be ya wa mo ko adu wo ye no ka cha me se me pento kwadodo me ya na me ne ku anam se awukɔ sesa magu hu so de a minti mu awukɔ ye me ho ade na wo sɔre a ma samudi a minti min entka se chinchina afa ma no enu nti na ma awari jaye ne bae nti no so wo ye dai wo ye no wo se me ye no na wo ye no na wo nye no me ya me ka chen se ne makɔ ba no ho makɔte oba no ne se fi na ko nsi ne hu biem na wonim se wone me natie abre wa so twekura se wanye wa me ho ade no wode ware ntuna ne ha bi no bi nya ho ade no de ware de ha wo kura na wo twe ana se onye ho ade ne ha wo se wo no a wonko ye me ho ade no de ware de a ebe ha me za no ya no ne ma wo za de ne ha wa kuma na ma kuma ye mperiperi ahwa ne manya kuma ya de za ntina mso ma me kan na bibia feelings ya adwuma ho bo adwuma pa correct why eza na wanyiro wan ba nkra na babu ko ma jefro sem te so mo ni yeden ti ya na ebasa wo kofie ko ma wo ne sento kwa ebisi mu sento kwa asida wo ko ma ebinim ene wo kon yankasa ebinim kon ma wo kura ne ma bomiti ntinipa kro so mtiri ni tutu wo bo mesh ene no ni abre wo life va o onye mfie sai manya aduasi amiensa abo mesh za kai wo pe life ntu anyiro ho a ena wo tutu 3 no ena ye de ko report ma police for ana dabi me se me kwa ahwa me kunu be bokanti me mpeka ujai bibia de che ma e ma do se na no mo kun wo be ma na me ne ma mienu na wa do ni fama ukru no ma se no fa no wo chibra wo hu wo no e be si so ye ma do se wo mi de ne e ma de mo fa bebre be se num de me hu hu ana makote ni pakura atwe no ho bo wa mikoka ni pakura atwe no ho saa na odi ye mi na mi ya kwa wasina gede mpa anza no okro
na on so fa na chida dabi wan fa chida kanu kure mame pa ale na pa mi wokunu de mi ko fa na chida ko yede na so no wa yire so fo achi eni esa ne mintimi nkasa chinchina ase na no wokunu de mintimi nko na chi nko fa na chi ta no anya mana nka na so kokonto koi sa mi so nko ye me ho ade mi nka asa me mpe no nti nko ye me ho ade no so nko ho ne ntokwa no anam ne wo mo okay etie for high insha 104.5 Ewiase mu nsem dwumade no na ye de bro fiada de no osomfo ade nyina Michael Antwi condemn ene magie adwami producer wa ha obodwuma saa na Don Rich wa na ye bi wa ha kosibu afokosi anwofe saa na empeso for Asante AK47 ono nso wa ha opanyi ya konto ni kunu a woni no etena ya nsem no baaye no enedin en opanyin ya konto na oni maami bobra nsem bebre na esi wiase e pase ye ba ni e behwe efa a ehu pa ne ne ekoso ewo mu enti ya nche efu no ba efu randa so ho sesi enti wo na chide na ono nso oye fa ho se na anu wo mo kari kokoo bi bag aduonu mienu na bag aduonu mienu no anu wo de kwama fiewura anu wo sa ne fiewura no eche mu kwama no 15 million se wonye na fiewura no ko ayi na yi no ni hweso ne no ka cha ne sika mo de ben so mbra 30 million na o ma amfa amra ne dia na o ma cha mienu na o se sade ama panini ko krom ho kokote ne won se adenti no yesa wo so wa amfa bia mankwala no na wo akofa ne se wo de koma no na wo cha mienu nti ma panini bufui ana sa ko wo mo juju no bo a wo de ko ni krom sese ho na tiefu na nkasa mame tese hwasuni seremoni bi na hwasuni na ye wuku hwasuni ana afuwura no hwasuni ayemi kunu hwasuni ona eti na hwasuni no sa wo ho ansa na wukunu de adwuma na ehye ne nsa ana mi wo ho no de he na na one wo nse adwin bia na wo de wato nkyɛnsa ho na mente ase ana de odi ade no ase ma anya afuo ni bi entini kwa se o ma me ba ho mejano nti ma me ma ho na ye pese ye hwe na afei ye be de odi ukura de se wa anya afuo ni bi no no ye bi na bi wo ware ukuru wo huni ye fe ne sei ya konto wono ya panyi ya konto no wote kro be so a wono wote toamfum konta se toamfum kro nana nya oni mo toamfum ene woni mo to otonso amfum simu nsem dwumade ne na edwagu na badwafo ni nyina wa ha enche obeto won kan nsem a eboboso na no odin odi figures ni nyina amaye na ye ne oda nipa ya suma na ma ne ko ho no ebedi nkomo ye wia edi figures ni nyina abema ho kwa fa so ye nya na afi ye ne papa na kasa so adi nkomo e be se ye bomode an ye wuram kosi ase na no kromu bia no musu mutimi hu. Hello, good evening. Me pacho chame rekuni that's about ayo Hayisha 104.5 Ewiase mu nsem dwumade no osomfo condemn ena ti adwam ye no di nkoma afa ye maame hawa na semi abai se woni be ma ware mfinhia aduonu nan be ma na fi mu japade na kodi owura wo bedi na de eye opanyin ya konto na abane se obai nyamfa so bi amfim wono so owoma ase itimi boa una ye ma akọ hokodi nkomo yentie unchiremu se na akọ ye ensem no kosi ewo ho adaroma yo wana ba se da wakano ekita se jumadi de madama enam producer kwaji nti musumani amni ansem ka ya enam suma jumadi kwaji suma mi sampa ne mamode se media asina chidi amano se baby owo no aja dua bi kotofo ma ibuju so na kotofo internet se no watuma pono a onimi ya radio duma na me ya onimi die mini achiri man ampa midi achiri mama amene eba me wo be sim so nyina yini e mama ne sheda edi be se nansa me call krachi krumu a ewo na ngole kwaso a edan afatai ampa mikoko bi ukuru so no mikosi mama ne so na mama ne ko afumti so mama e kokko frɛ ne bai ya me twa o twe no na se maame ne bae no ese wo kyerɛ me efia ne kuna busuafo ewom enti maame di manim ene me koi se be ya me ko se ne fie ni eni ni kokodu a me koto owura na wawu no maame na se ya te se maame na nyamfinsia be se o keka ko aduokura na sha
na kyerɛ sɛ maame no anyini paa nti mekoduru obisa maame no sɛ na da wo ma mefiri nhyerɛ fam yɛasoma me firi hɔnom sɛ adwumadie bi a maame de abɛda wɔ mo no menni akyi nti aberewa no asɛm a wode ka busa me ne sɛ asɛm a ɔyɛ medi akyi mabusa maame no sɛ ɛyɛ nwan ɛna ɛkɔgye asase no nso ɛwo ɛno nti na ɔma anka no stage a ɔma asoma me sɛ bɛmmra medi akyiri no nti wada wo mɛburu nka wo maame nkyerɛmu kakra mepɛ meka sɛ yi ɔse menkasa sɛ wo so wopɛ asɛm bi atie bi a kɔ me kurom ɛwɔ late ana mbusa no sɛ ɛnyɛ wonim sɛ wontumi mmɔ me mu dua ne ni kwaa sɛ ɔka kyerɛ me sɛ mebusa maame no sɛ nti maame no meyɛ na ɛsɛ ne mfie no nti no ɛyɛ sɛ agya metwe sae na mekɔpɛ kɔmiti kyama a wɔwɔ no mkɔsi ne so sɛ ampa kuro no maba mu a mede asɛm sei ba mekyinkyini a maanya no nti nokora mehyia a owura yi a wafiri mu yi maame ekunu ne nua bɛma baako mehyia no no wɔse saa asɛm wɔdeɛ ɛyɛ na yi nti wɔmpɛ sɛ ɔbɛka bi na ɛsɛ ampa ɛyɛ sɛ medi akyire ɛwurawura mu a ɛkɔpɛ panyin yɛ akontɔ nɔmba ɛfrɛ no nkɔmmɔdie no mu na panyin yɛ akontɔ bɛka kyɛm sɛ asase no kɔyɛ nyankyɛe na wɔnim deɛ nti a maame wei ɛgye asɛm no taa n'ani ase a kokoo no kyinkyin a wɔgu n'anim ase sɛ wɔdi sika nanso wɔkale wei kura wie no wɔbrɛ no 3 million nti mbusa no sɛ ɔpanyini ɛnyɛ asase no kyɛ nti na mbaeɛ na mebusa sɛ kokoo no maame no sɛ na wode maa ne ma no na nyɛ asase wura no nti ɛna mbaeɛ because wonim sɛ yɛnkyɛ asase no deɛ a sɛnea wowɔ nya kɔ abɛkale kokoo no wokale wofrɛ maame no wɔse maamfrɛ no wofrɛ ne ma no wɔse maamfrɛ no na onua no wie onua no de ka bebree ɛka no no ɔtua nam so sɛ wo na wotua ka no koraa frɛ ne ma no sɛ monim sɛ mpapa de ka sei enti mekale kokoo no a mede sei ɛna ɛtua enti papa no asoma ɔbɛka kyerɛ m sɛ mekɔɔ fie ma ho sɛ ɔbaa bi awowɔ hɔ nam so wɔ nokorɛ ma ho sɛ gɛ bi awowɔ wɔse gɛ no wɔkale kokoo no yɛ ɔde 3 million ɛbrɛ gɛ no na gɛ no anyɛ owie ɔde 3 million so kɔmaa papa no ɔwale mmienu ɔde baako nso kɔmaa ne yere baako a na ne ma no wɔwɔ no ɛma ne ma no de ɔmo gyee na wei mu na anyɛ na maame no ne bɔɔ ne ma no so boa ɔmo anyɛ ɛna busa sɛ kokoo no sɛ na ɔbɛkale wɔsɛ ɔkale 9 bags no ɛna ɔde bɛtuatua ɛka ɛdeda yɛ asɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa nti mebusa no sɛ ɛneɛ sɛ wɔkale 9 bags a ada na wɔamfrɛ abusua no ɛne ɔmo anhyia sɛ bi a makale 9 bags nti 9 bags no mu no ɛna mede di akyiraa huu sɛ papa no asɛm a wɔka no ɛduru baabi a ahyɛ torɔ kakra wɔ mu papa no bɛkale kokoo 22 bags ɛna ɔno sɛ ɔkale 9 bags nti mbusa ɔpanyin yɛ akontɔ sɛ ɔpanyin yɛsɛ wakale 22 bags wɔn nso ne mekasa ase 9 bags nti ase wɔ busa m sɛ ɛyɛ dɛ nam kyɛ nam so me ready adwuma sɛde menyɛ carpentani menyɛ masoni na mmom meyɛ nhwehwɛmu meyɛ nsɛnkyerɛnne nti mehwehwɛ nsɛm mu nti mbɛburu kuro no mu no makyiri kuro no mu akyɛ ɛho sɛ mpa wokale 22 bags na de nti na wɔamfrɛ wɔm na wode na ɛsɛ wɔ sɛ ɛno deɛ wonya wɔne mbɛkɔ asase wura no ɔnam sɛ nya asase wura asɛm ne yɛka wo asase wura no ɔnka so ɔmpa kokoo ne ma mo so wɔmfa ma mo a ɛnkɔ ma wɔmɛkale sɛ sɛ wo se wobɛkale yɛ no ɛka bi deda woatua ma no akasɛe wɔse ka no aka 20 million ɛnam sɛ mɛka no yɛ sɛ ɛna wokale kokoo no wode sɛ tuaeɛ ɛna akɔka sɛ enti ma mehunu wɔse kyerɛ ɛkɔ asase wura no ɔnam sɛ ɔpanyini ɛsɛm a wɔka yi mente aseɛ enti mebusabusa kuro no mu na yɛ sɛ wotumi sɛ ɔpanyini no kokoo no wɔ mpom wɔn anim asɛm kɔ ɔka kyerɛ me no wɔnkɔ kokoo no mu na mmɔ ɔdu sɛm a yɛkale kokoo no naasɛ ɛbɛbɔ kokoo no deɛ a wɔtumi ba ɛbɛgye sika no ɛde kɔ a kyɛ sɛ wɔyɛ na sɛ yɛnkyɛ asase no deɛ a wɔno no wɔnni kyɛfa bi a wɔde ma nkora no nti wɔfa adwene bi na wɔde sika papa no so no animguasɛ na ɛmeya no sɛ wɔsɛ papa no de ka pii ne ba no so kyerɛ sɛ kaa ɛde no koraa no yɛtua ɛka no nyinaa wie enti ne papa bia ne ka na nti de ɔpanyini sɛdeɛ agya madawoma nhyɛ afra mo somaa me no akyiri a mekɔdi yɛkɔbusaeɛ sɛ ɛto saa anaasɛ ɛto saa no mewurawura mu na mpa nso megyina abɔnten kasa no kasɛm bi wɔanyɛ no koraa ka bɔ nso bi koraa bɛba sɛ o maame ne twa torɔ nanso maame no baabi a ɔwɔ no agya yɛtɔn nsa wɔ hɔ enti wɔn sɛ nsagya ase deɛ sɛ deɛ eburu mpanimfoɔ si ɛno nso gyaeɛ a na nyɛ berɛ a yɛdwale wɔ enti nokorɛ
ewura nkɔtena hɔ okay wotumi sɛ nkɔmɔ ho di no na yɛ sɛ maame no asɛm no a wɔka no ɛnyɛ toro kanyere no aba bɛkari kokoo no yɛ a wagye sika no agu ne bɔtɔm na yɛ sɛ ne kyɛfa no wɔde ahyɛ ne ho a wɔanyɛ daa ma mo madia na yɛ sɛ 3 million wɔde ma wɔ mu no ɛnu one bag koraa ɛno nti na maame no ne ma no de yaw sɛ ɛnyɛ deɛ ɔmbɛgye sɛ sika no ɔkyerɛ yɛda ase ɔkyerɛ me werɛko na wote ne ka no wode gyina so na yɛmisa nsɛm bi kakra sɛdeɛ wobɛ ne yɛ meda dodo yɛse anwonso adwaeɛ a adwareɛ nka ho ɛno deɛ obia no ɔdware a wɔnwonso nti ɛsɛ yɛmɛ obia anwonso adwaeɛ a na gye sɛ adwareɛ deɛ ɛnka ho firi sɛ deɛ ɛbɛfam aba ɛbɛfam aba ɔkyerɛ me yɛnhwɛ adeɛ woka biribi sɛ wonyanteɛ sɛ wopanyini no ɔware mmaa mmienu ɛwɔ hɔ saa sɛ maame mpacho wukro ware ma oba ne bi kan ho bra wonim kakra me wi wale obi kan me ho to ono so ne wo ma sai mpacho ono so wukro mu wa okay ye da se o cha me yan hwa de papa no nsusue mu no o kan se koko ndodo sai na afi we nyina no ne nsa ka ko 20 bucks na o kan e wa ha but wo mu se enye no nko ampo because you say first one no na 8 bucks and the second one ye 15 bucks and third one no na ye 22 bucks no and the neighbor say 20 bars na 22 bars no nko na afimu no nyan wada ma se de o kan no me busa papa na se odi ka ba kale sen wa mama ehunu me sa busa na se opani wada ma fi wa ba wo sen ene mo ba ka tem 15 ba wa ba wo ene koko ya o mo kale men so na me se na ma hu se se bi buru tenifo se yi moto mo ya tia no fi se koko no me che ekura na si bi a me minim de eko enti minim sa afi no enye koko ba ko pe ana sa bi wa kale enti mi busa na na se papa no e wona die mato chame ya da se pa ma me pacho o kari koko no bro sika dodo sei o chame gina so o mo sika sei wa mre bi ka 22 bars or the 3 million ba 22 bars ya na se o ya no obrem o 3 million ono o ma no nyina 3 million okay ya me pacho na o chame wo se ne yire ba ko no enso koma ne sei e pese ye ka ne me bibom sisi a o so koma wono so 3 million okay na just say o ma me we 3 million no koma o so 3 million which is 600 Ghana cedis okay okay o chame yenye ni say ye beda wase won na ye nu nyina akoso atie ni ye keka ne ma bom ni ahwe the way ade no sikode o mu ni say opanyi ni ye pese ye no di nkomo me pato ye nsa betumi aka no okay enti em say adama mini mudi miss ya na me nyina so minim senke betima nya ne sesia idia enke gina so na je no monkomo na me ma me nkomo na nke yensanka no e bia na wo be firi wona yensanka no bia e be friend so ne yenya ntinka gina so ne yenhwe de be sesia why wada mu buru ne mi amen ka ho pa okay etiefo de wo ho no anibre aba because kwasebu ya obi nkoye adwuma na enkoba ne se yenhwa de koko na afi no de di nka ne 8 bars ye check here nya 4120 Ghana cedis and a second one so munya 15 bucks na ye check in 7725 Ghana cedis and a last one ya no on se bronya de super and only 22 bucks and only nya 11330 Ghana cedis so in the case carrying nyina abom for the year 2019 e 23175 Ghana cedis old one be 231 million and a 75 Ghana cedis that's no kwasem ni say sika yensa kan wa hanu abusafo yenye ni say ye 8 bars no kura film ni yi 22 bars no kan say 15 bars no kura film na beka 22 bars no kura sa film no nya 22 bars ayenhwe sika 22 bars no de bae no so for 11330 Ghana cedis. That is 111 I can say 111 million. So and onya and 330 Ghana cedis that so and no kra na ye 111 million. What the even say 15 no bars no kra ma na 8 bars na ma na me nyina ye 22 kra 111 million for the year. And this guy was a ko mo 600 Ghana cedis. Okay, yeah ni enkomo. Hello, good evening. Hello, Opanyi. Hello, Opanyi. Eja. Yamo adu ben sa FM so. Eja. Epacho Opanyi ya konto. Pache mimi. Yo, yeda wase. Insa FM na no twetwe nkomo em se unim maame IFM no maame hawa. Hawa no pacha mimi no.
Me pacho we ode ya. Me pacho me bra so ni mi jai. Obra ni jai ansan wo. Me bra ni jai krache ansan wo. Yeda so fire. Em say ma media be die said ya wo kan ya obra ne ware mfinhia makoma kwa aduonu enan ansa na wo firi atase for asase so ne ye japade aye kokofu na koba ne se yenya nche nanso wo na odi ade odi obra ade na oti koko no a de se koma me ho de wo se koma ho emma eno ne ko abu e ho ye be se ebisa se sei enete e no kre anante sa wadaroma Ejam pacho ya no mo wani so takra. Opanyi yaw me pacho nkomo ne se eya wo bra ne yire hawa no o kire se ejapade a eka ekire ye kokko ofuo no una wudi ade nti una wo hwema ye ho akonta hwasoni ne ti a okoje a de sesa wo de ma oba ene ne ma emma afimu no nyina wati kokko sika wunyama wo mo eye 600 Ghana cedis that is 6 million. Mama me 3 million akoma ne yere ba kono so 3 million enso ye nkonta wa han kokko a wate na fi no edo so yi pa ye ba se ehunu se etesa na ntesa so won kyeremu ni sei wadaroma NHYIRA FM oso ani ni ye japade me pa cho mame ha ba wani ni kru ni kokko fu me pa cho kokko fu ro me na me ni ho eti kokofo no womu ye mienu tio ya mienche obi ya mienche no womu ye wo ye odi kae ba ku no de ma hawa ne ma no ana kire ni waje kro so wo ye eti wo nwi akura ana ekese wo ye ni mu ana wo ye eti hawa no kra de ba ku no wo ye na kire kra de wa anye bi wanjebi na de oye bi no de hawa ye bi no sa kokko na wahe ya waya anu no wacha no de ma hawa no enti de one ne ye no wacha de ne cha mu cha ye no anu ade ne fa no ma hawa no eno hawa me pacho kokko no ukun wacha de odi ama dabi ara mi si kokko we no mi na mi ni ho opanyi me ba opanyi do wi ya fi we ya na me ko ho wi afrase no wi afrase busumi dunum edo etoso aduonu so na esi memreda opanyi konto meba opanyi konto afi we ya na ye ni bi na afi we ya na me ko ho me nti ho me da se me pacho ye ni sei oba ne se ni kunu anche kokko na amfa ne chefa ama no ana kokko no ana me si kokko no onye kokko ya mi eche wonwi ana me se adanu na me kire se upa kameba so adanu no be fra me wo fa ade chi ye ba ho ana ma ba ku bi ma peniti wonwa bi asa ai na je ye producer no aha me fra o number no na me nyanti obi na kire me se me nko da kuma bi wo ho opanyi konto me pacho de to wadan kuma no de emfa nto nche me pacho afi wati kokko dodo sai wa funu mpacho wadaroma ana me si kokko no ni kokko a wo ye no onye nwia wati do afi mu ka se ka me ba so opanyi konto mpacho wa ye wi onye nwi afi kokko dodo sai bag dodo sai na wate wadaroma obanyi ya no mo ni su kakra me ba cha wotemenka hello wotemenka we ka me ba cha afi kokko dodo sai bag dodo sai no wate na fu no so na e pese ehun ara mi si wo wu ye no afi na me ko na card da ho se wo wu ye na card da ho eti kokko do kura no ya ti e di tuetu aka nya se ya kokko no afi anso te ba cha wote dodo sai wote dodo sai mi mani bi mi tv mani se card da ho na wo mu nyi wote kokko dodo sai bag dodo sai ti na kire no ye tuetu aka na se ka ne sa na manfo me twetwumi a de be ti na kire no opanyi ya konto so kire ye ti a ene de ormu de mesa de ama wonu na we de ka da ho no
mintimi nko fa ni nyina ka se nkola ne nye na me so ye ma timi nkotum opanyi ya donko ya be ka se mi na me di ade eti na japade so mi hu na japade bia hello opanyi ya kunto hello anu aka se koko no aba hello ya aba no we kwa fufu ada onu kwa afi kwa me be ko opanyi ya kunto fufu no esa opanyi ya kunto na me ne fu bra no ye cha ansana kola de dia ibenya no phone ntwe na so mu ana opanyi ya opanyi me pacho so asema ye bisa ono untimi ya no 4.5 koko no what dodo say bag dodo say na fi wate koko mi afi mi kwa dia na se tuni na tinu ana no so mi kwa koko mi kwa ho ure ubu sa obi a opanyi ya konto me pacho mi kali am dibi mi di twetu aka me se ya o kana ya ti asio fiasu ni chine de no hello na fuwa afo so ba ji de ana kaka mi nya na me se mi di bi man kwala no a mi di bi twetu aka bi aka twetu aka no Matias me bawo ya se kokoro no kari ya no na bag no e ya dodo osai o jimi nka bag ya wunya ya nkyere ya wadawroma na se koko de dodo de se koko de mi manya ya kari awie ana dodo se ne de ade mi se mi koko mu fan dodo a ana mi si koko no anso ene obanyi kunto amanfo atwemi obanyi kunto amanfo atwen won ade wodi obika mi tuatu aka no wie na kakra no awsa awoso no mi wa ha mi be ko e free bed wada akoi mi be ko ho na so wate a mintimi nka se mi ma wo nu obanyi kunto obanyi tie koko no emra wo sase afiwe nkwa koko dodo a wate tie ne dodo wa ha de di nka wote ba tie wo so akọ me pato ya ko ubu sa wo nu no mi afisa mi tu ho a mi ko mo akra mi nti wo aha mi di mi power ha eti koko ye ba na mi se mi ko fe wo mo fram ke koko hwe so ni no eti mi na mehwe eti kaka ya na mi opanyi kunto meba opanyi kaka mi ya na mi so mi tie bi man kwala no a ono ha wa gira o se mi ma bi koko skani opanyi kunto koko no na mi ya wa mi opanyi kunto na ma bi koko skani opanyi kunto pacho tie wadaroma koko no de nka unya bag nwotwe ye kari enwotwe no tie ma nkasai opanyi kunto na pase e be kasa de ni nyina re se ye be peda ne nyina ya ba ne ya ko fu wa ene na wotwe nya wo ha ye nya wo nsira fikasie mu ha wadaroma ene na wotwe ye nya wo fikasie mu ante sadia ene na chese de besie no enya ade bebo akra fi se obi nkodo ene na wotwe wadaroma onu obusuafo ne mra onu so na busua beba why ene fie na wotwe mpacho yihia wa why na agro ntim ye de e bia na ne wo fa nyina beba eni atati wura fo nyina beba mo why ade eno ne yehwe why ene na wotwe ade atati wura fo nyina me kra e bia meba ho ne yakwa atati wura fo no ho mate mo why ade sa ne yehwe eno na aye de na agro na ye because amane sa me pacho mo bedu ha anumre be ye so no nan anase no mum na mo wa ha sei why da be tembe anumre be ye se no num kra mo ba ye anumre de me ba bia me tia no na sa ekwa mo aye hu ana ba bia afro no so tia no so no e mo twe wo mo won ka side ene mo ba bia me tia no so no me ka se me ba ni nya na sa akwanfo tata ye ene ebra no pa why tambia baba bia why tia anya no pa de anumre de o ka se me na de a ene ya jamin timi ba to bra no pa why anopa be no ndu ko du ba ko na wa be du why anop wiade a ene wia metima ba fi be du no ndu ade ko no ene metima ba na sa anumre pa de eja o ka se me na de na sa akwonfo se de awo ba si fo tata ye kwa so drop afo kra ma ana wa ka se na yi intima ma ba ka se bi ama ene ebra wia why obanyi kunto no pa de metima ba anumre de me ka se me ba de ene eja mintimi ma mate ene ebra wia no why obi
Opanyi kunto. Opanyi kunto. Iti alopadi ameba. Ko kunto. Eja kunto otimi nka na wonte. Mesi alopadi ameba nyumre de mi ntimi ma Robert. Branopa. Am Robert Mate. If you tell in court 12 11 court 12 there. Menya kwa aba na nyumre de am Robert wo kwem. Yo any Branopa why? Branopo. Why? Anopa 9. Why? And I'll try to anopa 9. And me ba me na ekwa fu rap no won carry. Yo, Mate. Branopa ni akon carry akofе fu no kwa na ye kai si ha. Air condition bom fa. Do be shemu do air condition so do akọ ho am akofe bibia ba na asomdua ba. Ye da se why? Say ye fe woji ye so nyame yadma bia e bibia betuma ye kama e bra ye nya betuma be hia wa ha. Ready saw. Afa opanyi reko. Nana chiame reko. Hello. Ojame reko. I feel so. I tell for the down no. I yiri se benta. Chesa ya kunto o mai chesa o mien kebim pokra na che. Wo bisa na asam no kra je what number bi. What you fool? What a bag say? Was a bag in the dia na me ko e na o magusu no mo sesa na bag in the dia na bag in the dia. O chame reko kra no din kuma ko si say bag no aduonu mienu 22 bags. 22 bucks and one check in and 11,000. That is 110 million. Nanunkwa crack bay na papa na dia intimintia. Wama you didn't mean 3 million. We the pop na wafa. Aba madiani ya dibajo. Nemo no badi assembly no bia betuma bu nipa bone fo. Yebeka ene yebeka sin pise uye nipa bone fo. Nemo me fia da oba na wuchirem na emuda hwa na atumi aboye. Ye ne eye chame rekuni komoni enwie ho na emre fi. Hello chame. Whatever. Aha de kosi ye no so tie. Whatever me tie pa. Ene won to ayampion kotoko no de crash mu no. Ankomolia onimudi sabe bagaram ko. Wa mama nka bi kura kese mada se adia me ne papa bompo kese wo makwa kura wo banimi o chami eno na edi adanse ese asema ho kanya ya atoro because ewiase sebi mpanyimfo so obi enu a wode ne sabo nkumwe a che ne kura se kwan so na chere kokko bag dodo chere kokko bag dodo up to now went to me anka enti obi abetimi na dwene bu bag ne kura betima kan de chensa ko wontimi nka na de na se bi kura chensa enti de be ye ne se ene na wotwe obeba na afi ene ne sinkunya o de busuafo ne be kan wo ye nyina be kokko mu ho ne akofe de ko so fura na beba efesuni ni wo ho kache o kari kokko no ebitu mu ana ma na timi abo enti o cheme ye na wase ene adwuma pa waye wada me buru we de wudi misi no aja elu Owaso mpacho kasa ni enwi wada me buru we de wudi misi no aja sabe mpanifo se ofin wunya bia ne pampro sa so so ni fi enti wada me buru aja midi no a chame rekuno dia mpotemo dia smampo no adu dia de fam ye Philip Kwablenya mi DJ Philip aja wada me buru na gina assembly ma hotel kumeletelia enti we de mesese beso a e chire fam dia smampo no ade no anu dia tie e ble so mo nkome moa no mo no moa me no mo nto aba emfama me e hotel kumeletelia Munyina Telkrum Electra area Telkrum yesrem munyinara sade ye bai obodwuma boaye no enya asem ketwa nsira de odi ana de asem emomode na yento aba na ma na Telkrum Electra area onso omeye assembly member no moa na dwumadi entimi onum kasa kwa entimi mfama no condemn ma indoso no enim se obi anso indoso na rade kan opa otiame rade nya okese ahaye nsira 104.5 ya ba fie ebedin koma badwafo nyina wa ha ne ahwede ekọ odi etiefo obi nsi twodo mato asabi nananom monimu a sade etie no no se yempo ne yahunu kan nimu na da ho no hwede ekọ se nwunran obi be yedwuma mfihye duanan aduonu nan na wo waba be dia usi ho na wo to ayampia wo evrade wiase ya ewiase ya ewiase be ni ye be hu de beto ye ba nsi a so biejana kuya bieje bitese no to pa mi try that's a fire to the Angels Dominion International Church do na bo me mra ne se akwapa no kwafo no meni Prophet Joseph Mensa me na me de Bible mu hwehwem Ghana ha me na me de hwehwem Bible aye de hwehwem me na me de ba Ghana ha e kan okre ma obi left and right
adwuma yɛ sɛ woyɛ bɛrima na ne bɛwale na yɛ kunu anaasɛ ɛyɛ wogyede ne ɔbaa na ne bɛwale no ne nyinaa wobaa yɛbɛkyerɛ Prophet Joseph Mensah adwuma sɛm na nkɔ yie yɛbɛtumi ayɛ obi kura a wana honhom bi ha ne wɔn abusua mu anaa honhom bi nti nneɔma ma ne nkɔ so wobaa Bible no bɛhwɛ ne nyinaa ma wohu awoa sɛm na ayɛ problem meka kyerɛ pray wowɔ Ghana ha anaa wowɔ abrɔkyimam na awoa sɛm ayɛ ɔdadwene a wote menka asere wonni problem wɔ awoɔ ho afiri kunu anaasɛ afiri hɔ wonni problem gye sɛ deɛ wowɔ problem wɔ ho sɛ gye sɛ bia wommu nsa woatwa bla sɛ woatwa bla te sɛ bia wɔ membu mi sɛ sisia deɛ mentumi nsa ɛnyɛ ɔbaa si ma membu mi sɛ bia ne deɛ fine anaa yɛyi wa wode ato atwene ba sɛ wawode da wo yam na wontwa bla awoa sɛ wonni problem wɔ ho saa nyama deɛ sisia deɛ Prophet Joseph Mensah me cancel nyoma bebree mu oba Prophet me na metumi die duro kaniba ma obi a doctor say wo biem wo be ye de kra wo me na metumi ma ne wo Prophet Joseph Mensah me was akwan no obi wo ha na wo asam na yo problem on ni kunu wo be kom na afiri be ma na ni na wo ba ye be kire wo Prophet Joseph Mensah Kumasi krom ha me wetim te abo mbola junction etimetim tebu mbola jaje Prophet Joseph me nko na me de Bible ye hwemu so bi ye bia wo suasua me wo hwa Adom TV a from 2016 me na me de Bible ye de ye hwemu de baaye me de akwa Adom TV saa so bi mo ye bia ye copy photocopy Kumasi ya me ye dwuma da le benada ko a Accra me wa Masama Stadium Junction Jarvis honde me ye dwuma yawda na me menda nkɔkɔ de Trado Salvation School on so me adwuma the friends kwesi adanko a hwɛ akyira be yi ni o le ne fɛ ne kyira be yi Psalm 91 enima do okron baako we wo ka Psalm 91 go so 7 times wo de obesere ya de wo so me sei wo de sra na pa ne nyuma na pa ne nyuma na wo de obi so wani bɔne ana be yi a wo de on fa ntra na ka ade when I achieve be ye or was my become one was and we a favor oil we need the other say what we are juma will be 100 semi and a day unya sour you will be sure we need problem be again Psalm 23 what can go to 7 times and also the sra say I was since another Nsem what they are slow when him no some case die we need problem be again. For Prophet Joseph Mensah telephone number 055 44 77 959 055 44 77 959 and at 0504 60 41 22 0504 60 41 22 Prophet Joseph Mensah Makram. That's a fire to the Angels Dominion International Church. I do not bomb him and say Aquapan Quafon, many. Prophet Joseph Mensah, Menamate Bible Mushim Ghana, Hamanamate Bible, I had the Shisham Menam Ghana. A kind of crack, Mao being left and right. Jumaya Sawoye, Bemana and the Bewan and the Yukunu, and I said, we didn't know Bana and the Bewan. Ni now buy a bachelor Prophet Joseph Mensah. Adwuma sam na nkɔ yie betumi ayɛ obi kura wana honhom bi ha ne wɔn abusua mu ana honhom bi nti nyoma ma ne nkɔ so woba Bible no bɛhwɛ ni na ma wo hu awoa sam na ayɛ problem meka kyerɛ pray wo Ghana ha ana wo abrɔkyimam na awoa sam ayɛ ɔdadwene a wote menka asere wonni problem wɔ awoɔ ho afiri kunu anaasɛ afiri hɔ wonni problem gye sɛ deɛ wo problem wɔ no sɛ gye sɛ bia wo mmu nsa woatwa bla sɛ woatwa bla te sɛ bia wo membu mi sɛ sisia deɛ mentumi nsa ɛnyɛ ɔbaa si ma membu mi sɛ bia ne deɛ fine anaa yɛyi wa wode ato atwene ba sɛ wawode da wo yam na wontwa bla awoa sɛ monni problem wɔ ho saa nyama deɛ sisia deɛ Prophet Joseph Mensah me cancel nyoma bebree mu oba Prophet me na metumi die duro kaniba ma obi a doctor say wo biem wo be ye de kra wo me na metumi ma ne wo Prophet Joseph Mensah me was akwan no
obu ha na wo asam na yo problem on ni kunu wo be kom na free be ma na ni na wo ba he be kire wo Prophet Joseph Mensah Kumasi krom ha me wetimetim te ebo mbola junction etimetim te ebo mbola junction Prophet Joseph me ko na me de Bible ye hwemu umuso bi ye bia wo suasua me wo hwa Adom TV a from 2016 me na me de Bible ye de ye hwemu de baaye me de akwa Adom TV saa umuso bi mo ye bia ye copy photocopy Kumasi ya me ye dwuma da na benada ko a Akra me wa Masama Stadium Junction Jarvis honde me ye dwuma yawo da na me menda nkokko de Travel Salvation School onso me ye dwuma the friends kwesi adanko a hwe akira be ye ni o me ye friend akira be yi Psalm 91 enima do okron ba ko we wo kan Psalm 91 go 7 times wo de obesere be ade go so me say what the Srana Pani and Napani, now do you be so when the Bonnie and Abbey or the Fantra and Agadi? When I cheat be you or was my back on one was and we a favor oil, we need the answer what we are Juma will be 100 some and a day. Sour you will be sure, we need problem be again. Some 23, what can we 7 times and also the Sra say I was in Siana Nsem. What they are slow when you know some case die. We need problem be a bit. For Prophet Joseph Mensah telephone number 055 44 77 959 055 44 77 959 and at 0504 604122 0504 604122. Prophet Joseph Mensah Makram. Ya dia haba Mr. Atridi ya dia ebe duane afiri ni padua mu. FDA ahwe adwadie nkwatoa yi mu agi ato se eye. Smaba obi nkabi mame ene fiada Friday edition Ewiase Nsem hosting by your man Evangelist Michael Entry AK Condemn AK Massacre AK Atiatianfo nyina the king of slaves Tiatian yedo ye ho haye nyamanfo bretu ne ya ne yete so boa apolice form tie nyankopon hyeremu nyina titru Mr. Obin police anyway obiye nyamisha wate obin wo mona mo ya dwuma wa nyinam gwa filling station ho no o cross you ten na wa beto kakanga bra obin wo fe so very life me cha wate woni nkwala ne nyina sa na owura nso e wo hobi e na afi Ahmed Idrusu police anyway ne ko Jose Ahmed Idrusu erade shamo pa se mo bo me ho ba hwe mo ana mo condemn mo me ye condemn chumbere ma kofi chumbere ma bekwa runabout mazi clinical garage ne wo ho me bra ba ko pe kositwu erade enshirawo ne boa wa boa ma fi we boa wa boa mintumi nka nyame enshirawo pa wate oni to park ke badu any bra race any dom bebre of mofadonko na nyame enshiramu nyina me da mase eye mo ton kai o bekwa runabout mazi clinical nyame enshiramu yenhwe na ye ne doctor nyinkomo tiawa ye wi ne agye adwenkyere ne afre amamo so mobam na mo de madwenkyere papa de abasam na ya so oba bebre mami uko Facebook na akwohwe a wanyini nanso aye adwumaden se daache na se enhye anane manya mobo
na afi kwamboni sei ene opanyin ede ne fa so yebekọ ne akwaje mu nso madwenkyere ene wo ba heba ewa ha ba heba wa ha sei ye maame ye echamfo ba onim fom na habai kasa wote atonsu no omo bo adwuma gidigidi omo ba ye omo nsem tra na etre because ayare sade wo boa omo gina mo na so ye ne omo ni nkomoti awana afi nkwen doctor makwa ba yewra but I want to say erade adarama so okay you ready amana ya kono ne ura utim say and afi na ko condemn and na ma woda wate fa bibia meka ho na the day is because any kasa man ye dodo cause we good one them we ba no wow come mirror wow bibia boko de erade adaroma fire kwai ba santana heba clinic no ensem ekoso ho ayarese ekoso ho nipo mabenya fa hodie wona nam nsaso amomonya omofa hodie yintie sede eho ete meda se na ya chietie for sans omunti ene ete baabie anya o madaroma kan nyina ha sei na owrefi bibia na so piem okumase atonso agogo a wo de wo ba ya na wasane la ye ba na kondame ho enkasemu pa enkasemu yade ena yehwe se skeleton e woni padua mu wo say de ya so honam nka ho ide se aka akrabi na so ka de skeleton na hey mami na me no say ya kwa bia ya me de ya bia de enum say no pepe skeleton na etua ni padua mu na ye no mpene nkasa na de abra na eno ena ban wo hye so no ene meba nti so be da sorry a ade be chia be kwa akwa adwuma ni nyina no eye ban heba center ena ehwe no mpeso say ye won kokra ma ye tonkase mu abroni beka say bia osteoporosis eno eyew sa na erewe nkasa na nkasa ntuani na ube frichu na anase bia be polino na onan no africhi obi oso a wahia nkwansia na ne kasa baabi abu obi oso a ebia ball no okoboye eno ne kasa baabi timi bu ye wo nkofo bi oso omonsa yiyi omonsa ba ko anase nimienu ni nyina wo ho adako ubonse ehwan na apefri ho banse fabre no na onhwema sentini se ono na ye nkasa mu adwuma ene ye wo infections a eye nkasa normally say what our sickle cell ya na ebitimi eyew eno sa ne ba ye wo kushina na se nneoma bi esisi nkasa nani obade eye nipadua no sa no ye se de be ya ndompe no entwi hu to de nneoma bi aduadua apapa nanim wo de na rewe enti ebasa na kasa ni twi ne ho na eyew ya sasabro ena aso na ho se maame ne papa mpanifo se ne kotodwe no ahonho no na ensuo gina ho ni cap na se kotodwe ni de fen kotodwe na nkasa ebutu wo no wo ho adako na ayi na hyenche baabi ne apia si so we mu nyina ye nkasa mu hawa ba heba center ya so ye yetenete ebiemu so obi spinal cord wakotwa x-ray yesi ho aka ehini se no ayesa hwede po no eto aso saa nyame na aye ne saa wodie no baabi chia pe edo be hwe form ba se so spinal cord wakotwa x-ray doctor say ubintimi nsori biemu dadam unhuna mane sentine se infections aye no anase kokra ma beto ho mbe nkasa no ehuna nkasa ba se fabre no na onhwema ebiemu so obi wa ni chepe anase ni jonku sankasa na ewo ho no obi nante a wote keke woni nipaduam ni nyina ne senkasa no bi na kasa saa no abusuafo enye saa na nipadua ne te how na abeton kasa nim enti udom pe na ye ya won kasa na ye ya onsanso a wotinimu a wontime moa ommoa so a wontime ntinimu awo bebe die ene ahotutuo ede ne ho bagima mamanfo ya chekire wo mo pampe abusuafo baase fabre no ye wokumase atonso agogo aban hospital na chi hope wudru wa wo se wo hwehwe ban heba center enti wura fi bibia no ahyase ato santene na chese o pai ba enya sam ketwa adane eba ofa ko visi ne tente be sa hani kofi ase na atwam do sa se enya sam ketwa wo be ka be wie no na wadru ai enti frɛ yen e was 0244 08 34 82 anasa 02
0272 50 00 12 achemfo ban wose haban kasa wotena bebumom eye no kwasem trodo na wose etware wo de hye bi so afabre no eno so ye ho adwuma sonko kwan so se etware no kondem enye ni nyina na ye abonsam yade ebi wo honom a adwene no se wonyem oba na se wani di nuane no bi ne nuoma e wose wo ye no wantimi anye ni nyina na akra no watofa anase sini ewo bibi mu enti ebasa na adwene no wotimi kento obeba atiasefo asase no na je so ontimi nya nuoma ye nwene se de nipa e de adwene enti ebasa na na chese de oha na bre no base fabre no na onhwemawo se de etwan na kodro bi obetimi ahwe wo se odehia bi ene dambo asini so utimi se na adwen no eni nipa de enkoyi a base fabre no na onhwemawo ba eba center enompemu adambo etware ye na ye di hu dwuma sonko a emane mfa ba bia sansa yaresa eni ba bia ka ba eba center wo si stomach ulcer ye funum kro ena ye wa base fabre no sa ye funum kro no obo ade eye ni nipadua no o the line in bi say ye funu chenchenfro nim se de be ya wudidi kotomu a enkofo ha amre na wode no esansa wunidi ye yarewa bi efe na nimie bia yewo ena ewiwi nuoma bi ntine sa fan line no pa enti aduane no kotompa na yewo ya sabi wanja wona ya na afiri wanumu ba ena base fabre no se de be ya ekuro no obetimi yakuna ma wo ma ye funu no line no akova so pepepe na didi a ohu atonye sa anemia ne de ne ho bagimu a eno so ne ho nsem bebrebe woso wo ho na afuru ma no ye ya ekopem ya wayase oso wo ho nom na uminimu ade bi se ho pese ote a emada woso yafunu ebom te se de ebodondo na base fabre no ewo kumase atonso agogo na ye nhwema wo se stroke nyodua ya de ena ye wa wo se fabre no stroke no eba ebo nka ye wo ho ma nsa so ana age agu wanim na ye dududu ka kirema aye dudu wanim wa ye confuse onti ase wa kire na odwin bibia enye ye wo na ase upeja empeja base stroke yade ena ebo ba no wosere fabre no na onhwema se de be ya pomde hu nsam no ebetimi akone ye clinic ho no mo no me pa chaw ye hwe ebia se bia wo kro bi pese omia wa kire nya ba bi mfamfa ba ye mia ekro wo ho ye wo wards females ward ena males ward e wo ho ntu fi akiri ba na nya ba bi na ye be ma ba bi adasonko ye test ahodro nyina bi HIV hepatitis malaria gonorrhea ni nyina ye wo ba ho enti bra ne sanse hospital kese pa ne wo mfidie abrane ahuntahu na kese nya asam ketua ye de hwehwe ni padua ni mu nyina ehunu ya de cropote na wo ba ne ye kire nan na me patwo enye yo ye de haban ne totoso ye wi de banage afa ho wonti ya obia na haban no edi djuma ba heba center ye ne ye sa nyoma we nyina abusuafo mfre ye 0244 083482 0244 083482 anasa 0272 500012 0272 500012 achemfo ba wose ahaban kasa otena bebuomu ya de ketua bi so ne aso gonorrhea ne wo so abra na ye nhwema sentini so wo ho na wo be mamu ehihyew enso firi mu ba ekura ba mu uhuna mane sa ya de we no implication aso ohawa ewo ho ne se etimi twa wo ye be ma yo ba o wan hwe ye net na wo so cha wontimi ngu biem tietietia sa me ha ya me be mem hyehyeme de ende ye symptoms anase nsunsuanso keke ne bedi du ni paduanum sa wo nkwamo anyame de ama no bo se wate ahoden ne so enti ekwa entimi enhyenyin sa abusuafo brafa braye ewo ba heba center ne enhwema wo yo ba so a wo hia na na ba mu ye wo ya wo ho wo bunsa wie na nsumoja kakra ne nan baabi me patro betimi asizi nkosua na etuba na utimi ebu nsa no afa na wo so aye be ma wontimi mu nsa na kampeso wo ba se fabre no wo se typhoid fever sunsuan wa fabre no sexual weakness me ma hanka da sentini sa amanfo de nro bia ba bonten kofo otugu so na okwa akoba adwuma na no akwa akoto no de ko mesro ba ho yenye sa o se pressure wa asase so nti sa wadwene ni so a onuma duro no kra enweke ne ade ne de natural bra no nche wa kwankire no hwe ma se de be ya ade no se mu na agogo se sini tira se peja intimi peja ye besiesie ne de ama onye de wo beje de akoba adwuma aha ene sa de ma ho because yenye sa wo ho enti nyarewa hodo afoma fa ni padua nyina diabetes hypertension koko ne nasefo ne de keke ka ho ne de yetu awase kra enya asam ketuwa enti braba heba center ne nompam de adambo etware wontimi nsa ye ho enko bia eka ban heba center ho atemfo ban wose haban kasa wotena bebuo mu abusuafo momra na yenhwem na nyarewa
mmerwa nyina entusan se bronyan ye di ne sonko kwan so ye de number ne to dwa biem na afi ya sorry enkonwa so abusuafo mfrɛ 024408 3482 024408 3482 anasa 0272 500012 0272 500012 abusuafo e kuma se atonso agogo aban hospital na akire ho pe ene wo wura fi bibia wo se ba ya matiefo nyina mo ni dia Baba Obesere Baba Hanen cry so azie now we didn't say what can be wa amwa that's right me mama mi da wa am odanse condemn wa do bebudi me ma wa said dia mama me efia obo dwuma me na da efia na me say me bisa doctors no ayi bi no adan no so ba anyima on bia ne kru ntimi untimi uhwa wuhu ya na ka ka wa nka ufu sa me na so se time ne so sa akra de me person ba na time asem because say efia no wo kopem ba akra nda na ho wa na enti nka ba so hwe ho because wa pa ne se de nsa set mi wram e ma ne yeye enti unsa enti me nkoka kola ma hu so ba na onyam o person because asa ya no ba nyam asa wuhuru so onyam kaze ka bia wadu nsa ko na bia akra nda wo na akoka no na woni mi nchi so wo so say o so a o wa chire time ne so a no push ba say de o do 9 months ne so de o do nsa be ka de ne o be pema wo no sade o wa chire no wa ekwa nkosida ye condemn efia bi wa me da se no aha de de bu be si e na afia to aso efia na tene kan ba sen nam say mami we won wo say abai kasa ote wo kasa ote yare abai fako atonsu na onyu ha nyina mfro ma efia rade kan ho pa ha ye nhyira 104.5 Friday edition ewiase mu nsem osomfo de nyina eye bra ahofe evangelist Michael entry condemn eke masakra eke atetiafo hene obua eje tuato yekoyanim hye na afi akogya adwenkyere wi a yede de aka ato aso e de amam nana wa ha ana ye bi wa ne bi nana wa ready ye ne di nkomo na bibia etima kama nana ba cho ye ntie kakra nana ntie o ensema egu wono no nana kwase aburo ba ko ni mprenu ne mprensa so ye ntie wa adwenkyere wa da roma nana onsa na ma me ne ka bibi sai ni cross one no na sa aware de ntokwa ma mu enye de yakoni wo say yazo open ntokwa pa sa aware de unya de hye musa no a na ye kama okay na busua na anwene ma me no omo anwene ma me yo na afuo mu pa anansa me se me ye banjifo me kwara me yakura enye yi wo me se me de jijimani me don hu dua e kwara ya nto no person how more ani ajegon ya nto no what be da sama me betumi adua kokoo enfie bebre na wo papa no a wo ba na anu ya wo se de wo na nka maame no kwara ne ye mu maame ne nete e na nko no kwara wa mamu bi eti ese de nyina de na be si fom papa kokoro nya de abetene atene chena ye be kwani akoche ese de akara kakakra kra ne papa na drawia ye nko chafuo nu ye nko ne ani afuru ne nkasa wonche won fa maame no e de ma no na ye ntema maame ne de ma no na ejamo ne de what be that wan go dua kokko a una agonu ati bi da egu apaso na do nza go wurawura opanyi kunto kra papa no kra ne ba ko na wo mienu kra no eno kra e kwanzida no fisafo no no anya bi kra no ase papa na wo no enkra mienu nti de ese ye mo bi maame amza ne namba no elfo ene wo mo ye ne sa no what be that na wo wonua akoko se papa na wu na me chehwe check kokko dodo ne enti maame ne de ba ho ntibi de wadie ne nyina ye beti afiri mu ya sa ne maame wo beti afo no be mfiansia sa na busuafo na sa wu so no me sana bu ye no ya adwen pa so far sante ye ntie o na afi ye nko condemn yeah papa no o yesisifo pa hwe unso wubusa ne nsam no asama wubusa no anya no ho asam no yi ano se no kra ne namba bi kra wubusa no kosi na no ado kosi kule yesa o yesisifo pa oti koko bag sen ne nam touch light o se koko no me ko na egu apasa na da bia na me kasa ye sabi ye kro nkito mo edu ba bia ensam bi sei no ya na ne ka no hu se de won ka no enti na kwasi bo avoka bi before asam no because mami wo ma mi bisa mami se unima
ɔsɛmɔmba ɛna ɔmo yɛ den ɔmo te hɔ nom ɔmo ntimi nkasa na wɔba 200 something million sɛ yɛfa bi kura yɛfa bags na ni nyina 15 bags na ka 22 bags na 22 bags 111 million ebi bu akyire kɔkɔfa sika de ama obi a na wakɔkɔfa 6 million ɛna wode yɛrɛ wode ma wɔ mo na adan nipa bɔne sɛm sɛ saa nipa wɔ sɔle wie a wakɔ akɔkyerɛ asɔndɛm sɛ ɔkɔbɔ mpayɛ in fact ɛyɛ asɛm bebree paa ɔpanyini yɛmpɛne toto mpɛne no a yɛasɛm a ne sɛ wosi na wɔtwe sɛ na wɔbɛba ha wodeɛ bra na yɛntra se ebia na maame no asɛm na wɔka no na ebia ɛnsisi so yie na wodeɛ bra bɛkyerɛ wo adwene na ɛhu sɛ deɛ wo nso pɛ sɛ ɔyɛ dɛ bɛyɛ wokyerɛ yɛbɛtwɛn wo ɔsɔfo asante AK47 ɔsɔfo asante AK47 bɛrima pa sɛ ɔbɔ dwuma mehu sɛ ɔbɔ dwuma bɛrima yɛ bɛrima paa te sɛ kɔsi boafo a AK47 what's it there? Yebi nti se ja pa bebe awon na mu ide. Nyame ya domo 24th. Eni ebie hotel no ano. Enyo na so ka. Akosi buafo na beka. Ona yo kiaro foi. Ada na muso ka. Oh ja we je do no eni ma nsa da pa cho ja. Enko be bia na be se. Buafo na kiaro. Yebi akosi ka na. So pa cho. Yo kan. We ya tata. Ya kan enko. We ya program me ma so bi. So Nyame ya do 24th. Yeji eni. Ewo hefa. Agra Samai. Queen's Park. Queen's Park. Mo bada se mo bu shafo samon nyima mo mra be. Mra na nkoda ho. Opia roti ha. We ya kakre ya no oka wa bra. Kwandam. Because fi na program. Ati akwa. Oh wa. Wo kwa ko bi ma ba pamo. Odo baba. Kofi was there Kofi pamo. Wo kwa Kofi. Opia roti. Kofi juma nyu. Kofi Opia roti. Awazi ejehu akofi atiko ko bag mako bag rekwana na nka bag na amumi anhwe 8 15 na 22 nti 8 plus 15 no kra 30 wonwa 8 plus 18 23 obiti mi wo obi jade ye kan nya abo makosi 31 million mama mami akono mama 3 million mama na ire ba kono so 3 million 6 million madam so asem condemn kozi onse papa ne kasem so kasem ye djura maso okay bi se omu ye afu no wie no what's um dika koye baako eno wie no wode mama mi o ma nya ani ya bisa mama wase wobwa ami wobi to boase tambe na yes akukufun me pa cho enu de tema meni be ma ne kwaje baako no na no so aye afu a me dodidi da bia afidura na makodo so na madidi enti me don sa no tema me di men say nsebre no bi obaso ohun say nsebre ye wode ana nye wode a taafu no unu kunu na ye but na asase ne wode ami ana me kwaje wana kwaje asase nse wodo ye menche unu be ma ne doye menene na eye dabi unu ne ye safu no ane dabi obaso hu se no so eye mumienu mu dia sa no so ntia akasa yie ntina meka se ntwa atro hwe yon tuye boase on se ye ma na kasa pi but ye efa baby hwe me na na me ne tenae free nkwada brim o ware yire ne yire no ne te no o mienu nyina afrim na me fo mu nkransi o ware ne yire no onu ankasa o ma ne yire ji asase ni bi ase de ma me kasa waji bi ana o ma o ba ne ji asase ni bi ana me na nana nkasa be ma no so ji asase ni bi enti o ye ono na asase na o ye no no mo say at the same time ye o ba ne de nkakra de be ma no de bi a se ka ba ko a ni bi a o ba no so bia de ntimi no ne kese ne ado kakra bi ikaba ko ne chimu ase 4 plot ne bia ne ado ne aye no ntimi na adwen mu ne se no me ye bia ma wo me majibi me ye afa wo ho ame no ye matu so de na magye ma na so wo agi wo de mu no ye at the same time ye me de no ntimi a me ka kire me se wonna kwaji plot no ntu be ma na ni wa anye sa kokko no ba kokra
you on the Berman net in Nasafu. I know they also come. There be many abotre. Berman no na net ye. And Namo yes a wood yen meboa. Namo worry. And Namo ye war plot or assassin our G. Fine. And a Berman also no so as I away no do no squagy yen meboa. And also in the it is her dear one who kwaji demon. Berman or Nisha phone will be Omanibi. My dear said I'm okay. This is a waka on so to me. Now so I can't Tiana. Maybe to only Berman a Berman just as in Biamo and I want on your man, my man. If Papa didn't I can cross one a quadjis assassin. Never Panny Bemu. Mama wan kasa ko mama kasa na agozi kasa na me ko ave kasa na agozi apa cho kasa o won ehu this time o be ma no bo so boda bi o hwe omoda jama so that ya hwe aso me kan mo ntimate bato o me mato asa ko hwe ye mra ne na asa oba na wo na kwaji bi odi mu na be ma ne ji bi ono nsu ne ji mu ana be ma ne wa ye odi na ba and my fancy by man so the other side no so manaba anya say bia difference what they are working anya asase we ya wo I me ti ase ba difference what they are working so ana okwaji ye be man okwaji asase foforo no no okwaye ana we so a se be man no ba omunya japade a ye so mo ware a ajapade a mumie no mo dia Ghana mrasa na chi be mo wade awo wono yere dia uyo ba wo so ware a wade awo be ye wono kunu dia de mudia ye na ye wankasa wo dia no so ba na ka no atanka nye ukuru na dia nya one ne betwi una na ye bi ukuru onjuka ote ase dia wo betwi bi ba wo wi a eno ba bu so ne dia ni mu ahia chibi kuru ka aso am ka no de ote ase etimase me to ase ba na kwa yi wa boa ma wo ye wo plot wo asase a wo gi ye no wa boa ma ta kokko na ba na ma na nka ncho se me no dia o dia mouth okay nko afa and wakwa baby nti mame no kre o side then the other side no kra papa no fa chire ne ko wo ye ne bi no kra no wono kra na ese nka ko pre back no koko no sense akoko no koko na ko efom yenu ayemienu aha ba de we no ana de papa ko je ne baby enti wo mo anka wo mo ya mo koko fu ano ma no bi no ono ne makra na ese nka ko pre back no wo wanya fu ni bi aforo wo ni bi mame mpacho owari me ba owari wo mfie do se no owari wo baba ko no nso be ka ho owari me no aha mfie do se di asa mfie du sa no wo be wale enti wono de danche ese wono de danche owari wi so owari wo ya no wo de wanya bi wanya de hi bi akoso wanya afodi akosenya enye wono na make akoso raise point e good point pa but akose the better reserve chire say enne na wotwe so mo ba point ne ye say na ko no ato ase be ma no oba ye no wo dam no ma say dam na woto ne magu a be ma no wontum oba obi frɛ bi okay frɛ bi wono wa ya wie mate ase wanya bi wo ya wo se wanya nti be wanya ne na akose anu de amamre ne se ote ase ne de obetima enjoy bibi a wo ba do wi a busuani bi ani mu bibi abiem enye no enye ko ware oba enye oba no ka woni ne dia ba wu ya ubusu ni bi antimi maka na ho se me bra atiase no wo kan to metiwase ofa ba bi me maso mo kan do timase me metiwase afoni nyina me van senka afoni papa ne nwu anka nyo no oba nyina dia wana ne dia me pa cha ya wana se wa ya ma wo ko ya ma wa me ma obi e ono na kwaje na sase no so no ododi die no obi ya na nya wudi mu na wana ma ne ya ododi so no ko sigi sa se ododi so no ye kokofu na kwaje na me ji asa wona ene me ji an kwa mi ko tia 2 million papa se papa no ti ko me ji bu no ko so ni ko bu ano no eno no ntimi nsa no na ntimi nkase na de ntimi ko se no de ntimi nkase masama abo kan ntaso wo ne ene mentemase obema no ko mu bio nyese o ware o ma mu enu aye na de awi da ba bio kanesa wakwa akwaja mafuom ana me obi bi na oboa me amya ya nana me nkase ya bushia de o eye one be ma ne dia yate ko ye one be ma ne dia iti be ma no se kan ko wo chefe mate ewo wudi mu die plot ba ko no ba asase ba ko kwaje nya be ma ndim na newo ada na dia wo da wusu anu ko ba ne so na dia nimu ada nya be ma ndim na ba ya be ma no na wo ya be ma ndim no ada se no se be ma no so da bi anu da bi me se me ne tra ho no ya me do ya oba no abo ko na fu okokufu no wie
me pa to na me nwa wa ka so nwa me no wa ka so nwa me a wa twiye no me ama sa kodo bi ama aba ye te so nya no na meka dia wo me ne tie na wo ja ye no ho ate na meka nya dia wan ka to ko je be ma ne tie se no no do no bi akoko wi enya no kre me da say rock care clinic se me kan tell say what the vein capsules dey aba eboa ba se bi wa himfie ni no ba obetima ma obi onum a esese himfie ma ne kye ndunso ye badunso ye kokoko no de se mo so dwunso tradada wo wa fili and your fence dwunso nya eye vein capsules vi eni ono no de pakum de aba o say akokra bodwuma ka se me akokra me mponi na mrante eni ne condemn obu akra ne bodwuma saa ne egbe sante agemire agenese antwi condemn wa say ya bibia ba fine eni ti bomode na hwehwe vein capsules na afi onya pakum de aka na boa ba ne ba menyina motumi agina mo na so dwunso be koyie afi ya ase na ye wo ya no be mo hyisu no nya betumi afiri wo ba bi eto nro bia wo gana ha okwa onsa ebetumi aka bi oso pen dropper rock clinic limited Kumasi Alaba Ababo station opposite Sika house na Accra Adenta Pantan Johnson on Care TV na wadam krum phone number 0244 183 230 and 0248 885040 na bibianye fine tesitum enrich tomato mix me kan cho I know the wodwa so choba for we ye jorof ende eno ne de aduane no na me yire Agnes entwide ye jorof mam edeye kama nkra na dwuma bie na fe me manta fotim say ye so ma dwum Ronnie junior Ronnie senior nkofo mu evrade so mo se me de ne da chi mo wasemu na me ba na say bie na dwum so ko great faith what him say with difference sa tesitum enrich tomato mix faje aduane na o mani na o ma dwum mie no mutimi ko manim agbebe herbal center se me kan chiro some the mona soap mona cream de aba okudwa so ano ne endurance se agent na hapa o de soap ni dware na de cream na sasa otim se e boa ma hemfie kama sa sent wo yifiri ho me bibia e kama nante tade nyina etu ase o video ni kuchiri ni ana etu ase firi ho na ma otumi akọ wani bomoden na ekọ agbevefo aso enu mutimi mo yare be na da so o say diabetes afi hypertension stomach ulcer typhoid skin rashes koko yare afi prostate yare no otu ase kra eye adakwa jachi kwa mu ahemfie opposite hwa Kumasi ya na obehu wo mu Accra nso obehu wo mu ewo sotium last stop na eno nso wonsatimi aka wo mu ho obetuma frɛ doctor na fe yare bia da so de akwa ma doctor timi aboa wo agweve number no eni 0550677681 and 0246595256 agweve wasebra no onyu ohawo ana wamane ana yare nyina emfiri Franco Trading Enterprise men kan chow say or the Brenadu say afi watete ne nyema nyina so for or the Franco TV di aba Samsung TV Nokia can say Samsung phone Nokia phone Itel phone and afi Techno phone Infinix phone Huawei Akatel and afi Stage or the nyina bi aba phone bia wo pe bia e boga Franco ene di aba enya sam keto TV akase boye no so Franco TV or di aba memory cards or di aba pen drives ne nyama kan nyina bonim pomodene phone chirem odum emia me bebo din na kokoje ebia wo pe bia bronya wo pe TV papa hwe de agiwani anase phone papa de ne nya ne boga Franco kwaduman eye babu baza building no adjacent Ajaba house obenya no ho sa na next YF office adum wa obenya no opposite Mecom eye adum nsabeka wo opposite Prudential Bank adum nsabeka wo sa na eye opposite Kofo Clinic adum obenya wo Mecom hwa afi ozikewu eye Morocco heading to Tower MTN office okay odo ani chirem Morocco ho ba be tompa boa na MTN for Tower no a wose ho no so onsa ebetumi aka wo mu Freboga Franco number 0245 316969 0245 316969 na Boga Franco ntimi mo na dum pharmacy se men kan tro say or the Nafa SV capsules they are boa emema ene manyina be ma dwonso mu wo ha ba ebetumi aboa so dwonso a wote ya ofe wo se chia wo se ansa na watuma dwonso anemu ya wo ya eba kokoko ni nyansa obenya eye Nafa FV capsules ebe ye firi ho abanso be sese wa himfia ma wa ye kama bomodin na fa oni chi na kwaje wo de sa na ode na napabites de aba ene capsules ene so bisu immune system no afi ebusu se ebia appetites no I can say uni appetite ya a wo de be didi a embusu ema wonya appetite out me di pounds and pound di ama ho ato wo de Nafa lady clean de aba nso sese ahimfia sa bomodin ne fo ni chirem KNJ heba
emrom then heba ashtown afi friend mems ke wo so sabe kan wo mo betuma frɛ wo number 0240 981-592 and 0268-229-862 na one Nadum Pharma clinic and Nadum Pharmacy and Heba any nkomo ebianya kama 7C's co liver oil 7C's co liver oil was say eboa boost nkra no immune system was omega 3 wom and afi vitamin A D wom nti eboa bofra no ebie na dwene mu pa na afi immune system no so amana gina akoten yare wa bia sana bie brain num makrani suanwa wo hu onya oye bia oye visionary person sana ne Moses no so ebiem sana ni pedua no so e mask no ye kama na afi trinwe no so efuku ha inyane so benya 7C's co olive oil na etumi aboa bomode na hwehwe bi baabi eton bibia akwa onsa betumi abemo bi na onso etumi dia abo ho ba ma bibia etumi akoso kama mepacho ye befa afrefo adwenkyere sisi a Angel Dominion International Chessmen Kancho Prophet Joseph Mensa kwapa no kwafo se bomode ne bra empofirimu wo da so ha ne ma ne anamu bia paso tu kwa bruchi ne man koyi ma yare bia teto no bomode ne bra Angel Dominion International Church Prophet Joseph Mensa kwapa no kwafa so enu ntimi mwa NHYIRA FM security checkpoint here and the oil our to din say Angel Protection Oil some 23 some 91 and I can kai was so pension na the saw boa de da usu bia tententem na efiri ho fuma so osu betumi nya bi Accra obetumi nya bi Germany obenya bi US obenya bi afi London so obenya bi afi obetumi afi online kasa na number enso onsa betumi aka no Accra amasaman o so tum Junction hona obenya Prophet Joseph Mensa sana kumase nso etimetim Mass Bola Junction hona benya Prophet Joseph Mensa enkoko Trado Salvation School Fred Doctor na anasa Prophet nani nkomo ne number ni 0554 477 959 0554 477 959 na Prophet Joseph Mensa eni nkomo Amazing Trading Foundation or the about manfo nyuma bebre biogas or rubber biogas or food waste biogas or a 3D wall installation making or 3D epoxy or bomodiana found papa office was in San Juma power was near Jumaya bomodin scabetuana for now 420 Ghana cities and one at the Bemoatari any two soon in 420 cities 10 years Jumadi any basso than the Divine air the Church of Pentecost near Downward Methodist Church ewo sewa nyakon SHS eho na dwumade ne ba so bomodia na fa ho hyem ehya ase anopa no nso ene fa ko se nwumre no 9 dwumade no ba so bomoden program no enyama mabubu din nyina ena okire enema mabubu din nyina ena okire eniti bomode ne fa ho hyem na bibia ntimi enkoso kama emfa emaupa obetumi afa number me ditu dwana ne de odi animu anase kofare bai no edi nkomo 0244 858 110 0244 858 110 nane onini nkomo power specialist ba clinic eno adua ya sebra no fa hamama ensaw yare diabetes yare hepatitis B utefro hernia ulcer bema onwo afi obi a ode boss watim kaja na ohome toshitoshi no sebra wayare wode cough chemist ade abobetu ase sa no de jirikagira ba mema de no no boy mama oyira mo bomoden efo ni kirem na bibia ntumi ye kama o wato nso fe yase oni Jesbro filling station de animu obetumi afre mama number 0244 544 422 0244 544 422 na ne mama eni nkomo Kennedy digital satellite Kennedy broja ne ba watete so fofofo bomoden ne bra o se TV no 32 inches no the mouse 600 Ghana cedis and after 40 inches or the mount 899 Ghana cedis sana 43 inches so the mount 1900 bomoden nene boga including komoy sa because Kennedy do be anim send nyuma son kokra flat screen TV deep freezers air conditioning fans at the board the CC dem the boss ni nyina or the about fufu panding machine bomoden nene boga enin komo na or the mono kra ba okwa brochire ba enche kra wa fimu so bo betim de fru na watuatua adum family plaza first floor so number 2122 ubenya no sana patas so adum house one police no for no ene ben o de call police depot ha on betro freboga eni nkomo Kennedy number ni 0244 385 128
0244-385-128 na Kennedy eni nkomo nyedua heba clinic se menka ncho so de nyedua heba meshade aba malaria yare obua otu ase kra malaria fever and our day esa enye malaria bi akwa malaria fever na ya no ani aye green ni ade no odi tuase sa na body pain general body pain so boa onu a enhututuo me chepe ma hane nyina ebituase ama hotimi ato bomodia na frɛ nyedua eba center o mo number ni 0558565890 0558565890 and 0270417676 na entumi emboa no 0270417669 na bibia bituma ye fine na wotumi akọ ni mo abrabum eye Bugis Rare Estate Consult na me di wiama Bugis Rare Estate Consult o se upa so sidan titu ni abrochire for se muni ha okra and now ya ajusi kedi ajusi we registered company I register no abam udi an se o do sika ne be ba da bia person o si o de plan kan ho o si ama kama enyama edisi dan nyina so mutuntum bi enti uni ha okra enti eye fofofo eye Bugis Rare Estate Consult ubwa ubekumasi omaji bebia Ghana hade oma fratna so bra no nsi da ma na bibia ntumenye kama enti asɛmiti a wanyina ne sɛ obeso osi dai o pass ase ato o pe ma can say building materials a ni nyina eye Bugis Rare Estate Consult abrochire for Ghana for bra nsi da ma na bibia ntumenye kama oso wona kira kwa ni obetuma akọ website www.bugisrareestate.com obetumi enya wo ewo afi omo telephone numbers ni 0206-850-990 0206-850-990 na bibia etuma aye kama dem enkwa oma no so ni nkomo kaka na afi yiria akosim fra de to aso no emfa emre. Hello, good evening. Bacho di baby akase free. Ilyasi ni asia de na meka. Bacho yinti o nyimre. Afana se na ko bi wo ba bi o dia ko dia ko kan munya batena. Abusia fona mrani ya that's a pa nyami shao ye be ne sa. Hello, good evening. Good evening, Colonel. Kibacho din baby akase free. The great my place me kam kase free. Asan go ko. Opa ngeze na mapo mu dize. Nyami adu ye ho ye pa. Na me shira na juma pa mu ye. Na tagidi se me na good news. Na me shira na juma pa mu ye. I condemn kakra me kan say openi of fast de mami because in fact yeah and the minija bench that they for them munye ni na mo mami nyesa awe wosam the kram kan ya so ya da pa. Hello, good evening. Good evening. Bacho di baby akase free. What dey na kusi frafra yen kachi agona frafra lai akosi bacho yintie we ona bo na koko obian search ka form mantem samuno mai onto abana man waso wachiamo no ko semini condemn and then do ya papa nipa da sani ki papa yo kwa sore papa yi sama no to ayam ti kwa sore le buso wo se what koko say a kwa na hwesi nipa hwe no koko no wa koko ye wo de wonnim se fetuni no koko bag yenu anya ya na miensa wontimi nka na to kwasia da na no menda so kufradia ko na so dem se mi yam nipa me kwa sore okisoni me pe heavy akọ no ko je wahara sumti million 21 baht no 22 baht no no ko fa 3 million da na oba be tie kuro ni ba se wo ne mankoti au alade wo ku yambo bye bye akosi frafra no. Hello, good evening. Good evening. Bacho odi baby akase free. Mpacho Joel ni anama kokoben. Me ba Joel. Joel ho ya de. Nyakopon adon wo de na won se. Nyame adon wo ye pa akosi adam nim so ba sorry. Ya nyakopon ya do ma. Bacho I'm friends of condemn now across the world. Nyame nhira wo mo wiase nyina friends of condemn ye chia mo nyina. Okay, Colonel, Mr. Martin said the Paka can say Papa no also of course no by reference. No what we are seeing now. No, but you are content or much children. A cap of an day out the woo for woo and a car then a team or much children. No, you are seeing I no entertain who there. Yeah, that's Joel. Nyamisha, a member of Firewade Ministry, page number 2. Hello, good evening. Good evening, Colonel. Now, what to say? I'm not more fun. I was where. Boko Probation Center one. Oh, I am Pacho, Padaroma, Intel Probation Center to care for you life. Maybe a Christian may need to know. Radisha.
nyankopɔn onhyira mo wate yɛ papa yi wama me wura ho paa wo ni kafreba wo so si misira akorɔmfoɔ ɛnam kontompo a wo twɛnti sɛ enwumlɛ de me ba akorɔmfoɔ de na wɔn ho a akorɔmfoɔ bɛgye obi sika no wakɔ akɔgye yɛni ti so sa akorɔmfoɔ bɛgye korɔmfoɔ bi asoro korɔmfoɔ again ne sɛ kurani wudi na ni sa okay. Oh, why here that's a pa was what I drink. I'm Robertson in the news. Hello, good evening. Hey, Kwame Amaku, original Nigeria coach, incoming assembly member. I catch the coach for you now. So Montuaba, Monyame boy, brother Bay now, only a German song, move winning, hands down. Kwame Inteway. Papa, Madame, Papa, who could move on to a catch because we had Madado. Papa condemn the person present, and I don't know, can be the same opportunity to do any heavier. Let me walk back to German, the Senako court. If I just walk over, Papa, oh, it will be a thing to me. Why had you a peggy dimamia? The more you make a papa, let's say when you are simply on. Oh, come, but I'm for the chat to cry. Hello, good evening. Good evening, Pata Condemn. But you need maybe I'll cast free. You make us a free game, number one, your family or Hoku. Oh, but you're young quay. You enough to work for Canon, Jadan had in a papa. It's say Papa no. Then yet they are, or Yanni, the Anama, and Yanni, the Cra, Papa, wouldn't quite dear. I was here, the mamma, man. Well, no, Papa, why or who was a Munamiadi. What the only who dear. We said, you know, say, I know back from Papa Baba, Face Cana, Jinana. Papa, we pa Minisan Catty, or Moon Force Namani is canon and cooking in for Mamma and Munyan. Yada say, I was I also yes. I was international power praise chapel so for Daniel friend Prophet Kingsley James Power man na Power man to can say when it here a January day into Tumikana Bajudie and your men father so in show. Now dear Dennis say and net day I say war night anya asam ketwa sabra me kase domo abjitwi a wo makwa kugu hono no ekobo so mpa ne nyasam ketwa na dwia na prophet wo ba bo modia say wo de perfume ebeba na dwia sabra iguso ombe kwa no sabra ko bono ntunti oso ntrase asore ekoso mamponten abaya sabia na chi won mo a mamponten government hospital na chi wa ko se sia na prophet krado nyamenam no so bejiwo from man ekoda na osu da dwene bibia akire wo so a wontum sa we de nyame bam no tumikana ko na prophet Kingsley James Powerman emo oba frɛ na homa no 0556949087 0556949087 and I say 0243 99 97 96 0243 99 97 96 na ne prophet akasa Nsem de asunsunu about yemo a no one no bi NS chemist and the about my muma adwadifo enyina etobie na ebo wo Nsem asunsunsu Nsem asunsunu atamfo akora wonya mfie mienu pe ana ensese wonum bie pharmacy bie wo wo nchen ho no ebi wo ho Ducat pharmafo wo makofa Brenex syrup e dia ba Ducat pharmacy Brenex syrup yi ana afekirek syrup adwuma papa se wo ya akwa wo akwada na akwada ne sabi usuade a wo huna ebie na dwene ma akwada ne suade hunu na kidek syrup no so bo akwada ma odidi e ma yare bi e ba na akwoti immune system na build no kama na bibia akoyie na efiri busumi nsia kosim finhye dumie no akwada no nyina obia etimi no mbi open do so po na akọ Ducat pharmacy ana be for mo 0244 560296 0244 560296 na no won mo akasa koja farmer for the pro code e dia ba eno yawadru painkiller papa no ntunya bia e beboa papa pro code friend dashboard for ajato wo so ta hwe na Nigeria for the bia ba frem anti ye beto ama aba wi out mi safi ne kosa ye monema entu pede papa eno any pro code a kojak farmer wo mo logo no ebo ho na wo pebia ta na ko pharmacy bia be wo ka shi drug link crisis so bi ho 0249 209920 0249 209920 na no makasa tabia herbal capsules
capsules tabia herbal capsules eno dry yema manfo wa yimtimo ha wotisiade koku tete wonu hia tabia herbal capsules ibi wonu a yembe eguguno kama na yiburu nyina de afi yafuru no na tabia herbal mixture eno so homo bi a honam ye woya ana wonu mu ato malaria tete wo ntimi ne die nunumbe herbal shops via busu 0245749206 0245749206 na no wono akasa na we National Gospel Music Awards say we jumtini na opese onya nomination eni tumika na fa dwumadi a wadi bia fa nyom to fa www.ngmagh.com na wa submit nyina de guo mpanyifo behwe na ususu we deserve so onya award na enya nomination a wo bete ho asem wona wo boa me edisa dwumadi abramo ebi ene Input Travel and Advisory Consultancy wo se bana contract fa ho beto so obebo na enema akoyie wono ewo patase one Vodafone office anase Vodafone hotel ana edin hwe ni mu 0596017032 0596017032 na wone mpanyimfo atwetwe enkomo ye Natural Herbal Center wo mu na akofa enupade aba mfihie aduasam yensanie wa ye adwuma wonya ha bia da entitumirikai wo mu eyusu homeopathy anase herbal medicine enso kika ho bi no mo de asa yare ni nyina de free wo a wonum wi wo a wonum cocaine wo a wonum tramadol wo a wonum nsa wo a wo pema mu nyina wo semumra obeto jaya obabwo na nyina efiri so re bibia koso kama enu achi say ye yare diabetes STI stroke fibroid hepatitis B ana sa wo sem na wo pedi nyina fakodan wo mu obabwo ye Natural Herbal Center wo mu ohwoma wo mu ewo Bremai West one share filling station ni din hwe ni mu ana say ye junction wo mu ebe apostolic asori no 0559 320039 na wonu mpanyifo akasa Indostar face pack powder eno so beboa mo anim sabe abura ya na abo anim ana se wo hono a uhu se sabe wanim black spot BNC pimples otetel unya Indostar face pack powder beboa ma ni nyina ajai u cosmetics shop bia buso ana se open do so po a uko ASF cosmetic shop we dum pampa so Las Palmas restaurant echi won ma bi 0200 936 642 0200936642 na no makasa Sansak hotel Sansak sewage womo enso fanto anim say omo na akofa forever man ho dia ba ye kire o man 42 omo hu kwa fa so etusa forever man ho yibi professional one abe for kwan so ye oba na abe ma wo se bra na won kire obi enye no nko a 3D epoxy na say 3D wall mirror 3D ceiling mirror ana 3D wallpaper ni na wo kire mo 300 Ghana cedis pe ne da ya na o hyase o kire me mende wo beto ato aso ni kosi ada to aso e wo Fox FM ni mu ho no mo a na dwumadi no ebe koso anopa no nsia kusi nyumre no nsia friend panyimfo 0206910035 0206910035 na woni wo mo atwetwe enkommo challenge njale call osi ebetu bema ene efiada ese oji wani bua pa bi won say yes na sapa obe no no de eye challenge njale call eno ne nsa odwa so ebetu e de atadua kakaduru na ayo it's onum bia awurade na ominim si na ye okoma ho adwuma na asa ye oyem ho adwuma na asa ma osaade we bi extra hewale ompe de na ape ko na ko pe challenge njale call ensa ne comes multi beverages and a day ensan abedwa so wo mo e wona hin so Atonsu Ramzia hunchewa ana wono ewo ana se obefo wono 0246955678 0246955678 na no makasa Carisic Ventures omna de Sahara Man capsules diaba be ma odru no be gina so oyire ni beje oyire be sere oyire be bu panyimfo ne kan yesese bi usi abrosa eto so ha na se bo amfa obe ma anye credo antumu a oba no be pia bonten akoda abonten ntu si dai se dai ma taduam fa be ma eye padlock fa lock pono no ba se oba no be ka dan num ompie na enya no nko a what the Sahara mixture ne Sahara G capsules enso ediaba eno so onya bia e be bo papa ma nam yade bia no e betu ase edi amawo na tie gonorrhea ana hawo
anaasɛ candidiasis ne ɛho nyina ɔba wase sɛ bia ne nkabɔ ne bia bɛgyina ne nyina bɛkɔ wopɛ bi atɔ a herbal shop bia no abu so anaa bɛfrɛ 0246348334 0246348334 na no ɔnom akasa nneɛma bɛyɛ fine ɛsuo kwabrɛ so gyeni na yɛ bi sɛ memfa nto anim nyame yɛ atom a officially afei ne yɛde tom anim Queen's Park Hotel ɛwɔ Agona Sama yɛwie yɛbɛbia no 24th December ya ana ye ba bia no Queen's Park Hotel Kofi Jima ba kwasi buafo ba producer J na ye bi da no be fa be wo so onchi be twi ne to no awurade sada ye fa ni agro enti Queen's Park Hotel ya me atomo a bosumi e wom ne de to so eye aduonu night 24 ne be lunch enti ya no wa baby e wa Agona Sama esuo kwabra tuje ne junction hop both Queen's Park egu ho no both flag bi him say ya Ghana de no ko emfa America de ko ne him e wona na ye bi ho no Ghana de no ko esintra na ene se na na yebisi abodua wadwuma sem nkrata sem awo na wo pe ana osika sem nkoye fare nyina bra wo abruchi wo Ghana o hwe na chi kwa na akwa Agona Sama abafoka wo kumase kewu ana se Dr. Mensa ofri eye konongo mpatamu abesi wo dweso na wafoka se wo ko aye Agona Asamai na ye bia so ye hope o mdo beko ne WhatsApp number no wo abruchire dikafa no 0557667510 0557667510 ana se obefre no a number no ye 0243134535 0243134535 na ye bia suo kwabresuji akasa Jifa Self Company Limited wo mo na akwakofa ye Jifa's mixture dia by namu yade gonorrhea syphilis candidiasis no mo vita bia na ba obai fru sabi wakosua monum ne epie ha adwene gonorrhea ebeko menstrual pains be ma the boss so ana so kaja odai ya brem ya na asa adwo kopa Jifa's mixture na Jifa's pick capsules ye eye memedru be magina so eye adwuma ma be wo ba ji udi kolina keba e wo Ashtown se wa heba wo Santemampo ana be 020368 9888 0203689888 Fasa Konwa Driver Papa ni Jumadi ni abusia producer Fasa Konwa driver Papa ni Jumadi na ye de brebusia fui e driver for momo money na ho busumi mu yes semwada wankasa so nkwa honyia obekwa ba na oba yere betie se wokuhwi wokukun wawu a onse ha adwene kanhia enye papa entimu ani na ho passenger for moso momo ni na ho na ehia FM Jumadi a ye die no America was say enye yenko a rubber papa ne dwumadie ye the National Road Safety Commission and akabom na fe DVLA and ye de bremas boafo waso yase bi no twasika rabang waso fo sika ni na bra na ye bobo no na enye kese na ema abosia na enkoyie nyadua heba center wo mosusu ekura yimu wose ya de bia ha wo no uko maso ya obetu malaria ne fever ebekọ ntem so na bibia aye fine na tie Ghana Commercial Bank GCB was some fantu anim se wo lose kase wo Controller and Accountant General Department ene wo mo hye pama o pe ebia wasi uda awie o pese o pe nchense o pe nua ana wo pe ebia hwebaru dia ye adwuma bi ana o pe cement ni nyina wo mo ankasa unis card beto wakatua fo nkoro mbetua na ya sa 25% na afidi aka na otutua kakra we nye wo hawo bia Ghana Commercial Bank wasi sun yie ankasa Antakeba Center wo mo na kofa Spanish garlic mixture ediaba unum bia wona se atatai okasi a waye diabetes menstrual pains ni nyinara ebe tuturi kama na hunamdua no ahoto abamu ukoba bi eton no bia ye Antakeba Center Spanish garlic mixture ebi ewo hono obenya bi ato ne kwakwa mu ye nanamo Gwai filling station where Jahaya. Na mo HSA over top petrol Gwai filling station where Jahaya drop for a trotro for Tessin for myself for Munina Nana mo some top petrol any diesel. I wanna share ho. Now I utoya to do 100 Ghana mo coupon. Now what there was to be a card asu.
wote na yɛ car no no so wogya wo car dada no hɔ no mfa to akɔfa na akro no ɛmono no si hɔ ana ɛmono ni yɛ de ma wo enti mepacho Goy filling station no sɛ Goy petrol de na papa enti na mo so de no na binom mpabɔfo manyama mfidie no to 100 cedis kura bɛka safo no to 30 na mo de ne ntisa ɛyɛ papa na mo wɔ ɛgya ɛyɛ Maxima Junction Goy filling station number 1 mepacho fo ni ɛkyɛ hɔ no na ɛne sɛ Grace Gift Bar Center wo mo susu ekremu drama papa ni adwumadi ene so waposo ye ya hepatitis B typhoid na ha wona se malaria ni nyina no wo se mo mfa ni nyina mra na Grace Gift Bar Center yentu ase nyase yes rosoro yentu ase amene pedue na nyina hoto wo mo ekra yemu mo ewo koforidua wo Bengawo filling station ufre kupon ba wonsa nifa so pe ano mo ewo condemn de aye no mama chia papa Miss Alex Kofi amankwa wono ewo eye Italy Radio Emilia baby obia na afi na Mr. Baini ono so US on ba Rose Baini mo nyina ajo into them there no friends of Tibu Afonso friends of Agosibu Afo yami sam agosi yami sapa ye ko na ofa Kofi Jima nko na or the Grace Gift our no e de abro mpacho ye na menana de twa to na afi nko okay, so far Santi AK-47 mpacho ye AK-47 di jayo boy Juma fa AK-47 edra be ma no a otimi ye adwuma ewo mpam bema bia waye mre wo mpam uhia dro bia uhia AK-47 eyedra eyebibidro na yaye ne topa ye bema biara wasase we se so ohunu se waye mre wo mpam no uhia dro biara edra uhia ne AK-47 babia wo bia wo mam ha sei ofren a yebedi bi be mano babia wo bia na so wa pese otimi ba beto wa de a inside from opposite boutique na ho na won sabeka bi o de oba na se unhu a busa kwasi bo afu me nua ana se busa condemn ana do busa Kofi Jima obia do beba ho AK-47 yedra eno a eton ho esan so bia nto bi num nka se me toy anya adwuma don rate da biara da me ni mienu se yedi nkomo ani esan se eyedu papa yakeka nua yini enua bra enua hahai ene yedi akabom ene yedi AK-47 ebia ni busa se mede na menya adro bi ato baby biara wo number betimi afre ni 0241 84 74 83 0241 84 74 83 na woni konde ma de ha adwene se obi betimi obi wo ano bia fro se mato wa adro ni bi eyensuo obi di ba chima yemfa AK-47 enko achima nti obi kasa ni bia enye bia wo de ndey say capsule ana sare yete no ba makada bia say ba bia benya bi NHYIRA FM opposite ni wa pe asa ba bia ni wa benya bi gabi anya no number na nti number ni hia mesrawo enkoto dro bia emeka nchem say makoto AK-47 ni bi na yensuo ene ti say ene ti dabi number obe hia AK-47 na obetimi afre 0241 84 74 83 obetimi a WhatsApp na bia wo bia obetimi afre ye bebi nkomo na misho obia so far Santi no AK-47 nana fa number to dwane enko na ye bi na kra na me don ma ne de akupa na mdi yo mate 0243 13 45 35 se de wonim nyame ya adoma 24 no ye gina musa Queen's Park. Let's win this cry. Better I'm going to Oh, okay. Queen's Park. Okay. Also, banana see you. Also, na. To was it also be too more about condemn. Over I am quite. I rather who you more born out you nyina. Ye de aba adwumade nyina ba wie. I rather ye danas. Rather ya do ma dware beto aso. Condemn odifu Mike was you papa. Mpai bonje bia onu ame ho odne mechia opa sofo pa ya so papa onu ame chia onwumre onyame koso nhiramo Charles Kwatu wuki oba bedu Ghana menu am okwa aba na e champon oni ni sister aba omuso UK asabe ni tie de Babla Bonsu nu ame mama Lydia omo Denmark Charles Kwatu
the Thomas and then Star Mavis also spray church of Pentecost with TM Miss Wagi was Suaboa at so which I remember me was on Passaso number 2. The number of tumors in a matter of Yana Passaso, a Chalmina. Medase, Kodam, Kovi Man Kwana, I watch it, Panya, bro, I'm fun and very big. So, or the Beche, Ahania de Bessie, Ewiase Nsem, shall say Dwada, and if you are any idea, we must so for my dear evangelist Michael MP condemn and I media if you are Yami adma Dwada of a Kofi Mabesa shall say grace gifts and a time on us a grace gift hour and a bro album say a church or name be brain and be a come me some of Fireword Ministry page number 2 over to me and some me number over to me dear friend 0242 836 029 0242 836 yeah 029 0242 836 029 0242 836 029 yebeshia edwada erade enka ho na otene no nchiro enso bia ye yakramo Aseda kese enkoma evangelist NHYIRA Dodona Fred condemn or you ask him some jubedie no abrevi ya the grace gift hour and bro ni nyina say wapop de ho ehia e pa na ene ay holiday na holiday nti ye maami grace se menka jiro se ene obecha de obecha duro pa duro obecha nja duro twa Etian chakra yebekona kache na yene no akotwetwe enkomo na edru ade be chairo ode achaye masa ude nya fidie ni free a enu se yempon no na so nya edru ade be bo ho bra ene akuafo nyina eta sabsabe no an edititi nyina nyina yenyini abedru sa beti akuafo nyina mo ene yo na uko afom na oba ho bedo sabe okọ adwuma na oba ho bedo do okọ office